Anutino yema obibia ajo. Yema obibia ajo eba dwumadie we so. Trotro driver for no yebesremo. Yema memo amode omu ekofie no. Mumiem emfa emma womo na kyerese womu duru fie a enuru hono na womu adu Sompa TV no so na ye ka kyerese taxi driver for no Asem Mpe Nipa di asanteman agiatum no mumientum said ye beya ye ma memo a womu apon adwuma na womu ekofie ahomegye mu no mubetumi ede womu duru fie jo ede amayem na ye ka kyerese mo say yedi so ena ema eso eda so pradadada na meka wo se nonso abapa usima edu dwumadie wei ene Asem Mpe Nipa asanteman agiatum Ghana man agiatum na ewiase afana nyina age atum na sayo no ntino uko Facebook a Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 adisye etiebi papa enye asam ketwa subscribe na share na afoforo enso etiebi YouTube no abogafo ade no miana metuni din sa abogafo ade no Sompa TV subscribe na share na etiebi nya enwoma enkonkai enye asam ketwa kra na meka wo se esuo densu se ye wo no wo chimem nanso wansene ho wonantefo se asem wo pro sikwanso akwantuo ni mu ensem meni brem meni esuo brem ena esimu nanso brachre enkwanta wom yedu baby pai mu eduru baby mu betumi apai said yeso densu eka no se breche enkwanta dem woni esuo bremu ena esimu eduru baby omo pai enti enya nwanwa se wo yira nkasa wo ne ne dampa so sori ebeduru baby mu betumi apai fa show trim sa enye nwanwa se wadamfo woni ni boko suata frɛ no eduru babia emu ebetumi apai enye nwanwa se adwuma yagye watum no eduru babia emu betumi apai ene se ubetumi afiri ho ena empokura no wo ya boni bia adwuma wura kura betu aga se wo me no gya adwuma biem saa ena suo densu eka na anwumire se woni asuo bremu ena esimu na obrachere kwanta dem into omu paye bronya bosomi atoso enum ne da etoso edu enkron enene 29th May 2023 kropo twedia pobasa yadom okutwa nso ne nan ankansu papa wei ene boss adai na me kai se efri anopa wa susu nesese na kari ho sadia kropo twedia mpon okutwa nso ne nan kansu no efri anopa de wayama no efe na wono kra de wo hia katua efri obi a ho yefa ya no fafa ya enyi na ye eno ti Asem Mpe Nipa mene mabadwafo ne matiefo nyina se osabe ma woni ye diniye ene enya asem ketwa kra wodwumade so obati omra samwanka wodifo pokwa Brad David ene obate nka ohneire mame yabua akua esu amabronya woya abrewatia abrewatia ne ho ye fa nwumire wo chaachem enya asem ketwa odifo pokwa na hwe nanim sa na Mrs. Tadie eduru baby na mhwe ni sei ya ye nyamia kasa na nyamia yebe obati abrewatia enka odwumadie we so chief executive producer ma dwumadie bema usu kantan krankan na daroma na wahye dwumadie ene yenya bi na yede ebe down wa santimem Ghana mem ene ewiase afa na nyina ekuo bagye sempremu ka producers no sa na ya mensa abrampa wotafrija wono so eka ho woyeko ba kwaku yebu abanso ni de sheba wono so eka ho enya asem ketwa kwa na uko MC Rockefeller wono ena dwumadie wo hwe say YouTube Facebook ene Sompa TV no David Dollar yamani trinkwa wanya ne honam kani na omu nyina hu sa awade ne mu ode
emu de pa David tenten kokko no tenten they know what TV na say TV no because it's teacher no Debbie oh David kokko no ono mo o ware Madam Mata ona mo nya ne ne ni e wa be herbal clinic Madam Mata nurse ni abeta na ware no mia me nurse ni abe wa nurse tuntum no David honam kani no ati see friend Mrs. Dollar and me pa me ko bantimi ni mu wi na wonim ho hwe kwamna se wo dia na apeso ye abe herbal clinic na me piero me ne se sia no se wawari awie dia na apeso ye da bia wale mu sa no me nyi te se Martha your friend Mrs. Dollar Dollar David and ware no Didi and ware no and you know ye mo mutri nkwa wo bra kwantuo wa wade akwantuo no enye nafom bla David ye wo ayi TV satente kokko no atente kokko no ona ko wale ayi doctor Martha abi herbal clinic Martha mama nurse nyano kresa ye wo hwa ye ni fidi gadoche ye di adanse wa wade na se mekobi ana mi pa me o mama ne awade no se de si koye ye no no omo peso omo moa no na ade bi hwa ye moa me kura se manya ho empopoye bia na so bibi ne bo me pau na mde ko ho ko di adanse me ko gina Asem Mpe Nipa fo nyina nem mane hawo we ana wa Asem ka mata wa de no wa ho Asem ka me de ko Supreme Court wadawo ei kamana kanse mi yo me se no ko Supreme Court kanse mi se me ka bo me se de o de court wa okay ne bokumi na obegyina ha no wachichi fidie furuma ede ama me mampike wonam kwaso awoba Pastor Ken wonam kwaso awoba pike no ne koko mi hu bida na sofo oye sofo na nansen dem se o de blog wa toso ti edwodwo no kakra emiri bo tia abrewati ana pike no ne koko pike no ne koko nye o brade jakopo ne so shebre safo ne urade free se one o mahire ya dubu ache anopa food for thought mun se pike wo bompa ye nyame ya de nyame ya de papa nya senketo afo kufru bufumpa nitini de hia no Osei Aboagye Oforisuo niti Oforisuo me na meti adwam nam de Asem Mpe Nipa koboshe ase so omra samwe pom ti sei Oforisuo nyankopɔ mpom ya kama na odifo ka Asem bi na me hu so opɔkyere wani hwe no obi akɔware na ware yo zo de ne be kokot ei the court de music a wanya odi amanfo kokot on the court de we are not woko ope court Asem ko ope court Asem nipa bia na ope manso bia o de start free ne nkwala bia no de anyini we se wonyini a we se o sifi obi antimi ha ne fi obi an obet ma ha ne fi no over high na nya Asem ne nka obi a wa na ware 7 preduas edu wa ware wo de obi so ware ne de 7 nwa ba so Now Mammy Abe, ayo man. There was some said, oh, did not in a cocotte. Nipan ba Mimusao. Nipan wa Befia by a man in your mammy. I want my into a fitan of Faro Van Quazo. Blah. I dare Asem Mpe Nipa, I friend say, Genipa Cocodium, of Osu Bema, oh, Macoma, and Quia, crowd. I want Cacos, oh, Macodinum, I asked him, Many Jawes and Quan and DBS on your baby. We are so moment because I said Nipan wa ni to go worry that. Asema ye ke wuta se kokko bia waro de ne kokko to akwa. Se me o de ne kokko to akwa. Master Jim Trim. Oh, e pono what. Awodi we. So mon patamia. Oh, kamra ya menye sa. So mfa de ne bata. Wo sei? E mfa de ne bata. We no kan za we ka se ayo, susu masem no kan no. Oh, me bia ja ko si asa. Wait, but no matter de na oba mamnes. Mamnes.
David ofia na ko bra David ya no sha David ya ayi ko soro wono onin dada enwanwa ya drama konfa ya drama konfa pa fe no ma ko ya to yesu ya sa ya na bama menu fakokot eje so fanko fakokot afedi watena se fakokot wo de ba kwada bai ya me ya mamandi lawyer kuzi achao lawyer na bedi asem me fi ko lawyer safi ja fi achao am ko ba lawyer mfu me achao lawyer bi ya de chatin sam ne ba ene to na chese se de kwamna wo de David be ko na me si me David kokot David o me ka bi ncha me de kokot enu mande me hu David efia me onim kwamna yi duru ba bia pani due matemante se me nam ha no bi se na se David ya no wo MC aho na ede no pie be hu mata ai na kasa no Rocky neka so no ne na wo ho Rocky se no o camera ni anti camera no odi hu no na buza Rocky se the number so ede no nya sa unse okra aboa se waje mframa yi na we the Rocky neka it is all moto na yewe omuye oh yes Rocky asem no aka no so ma fo because camera no so emu ofe chance so be hu no fili no ada se say no yada ena egu abonten se me David kokoto a obetwure ka bewrem be mana de bas eboyo abrewatia overso ese de unwa mema no so omo de David be kokoto wi ase ba bia ye ne so osoro ahene ne ye kona ne den so Jesus also about oba ya homonyo wa hase na this time around no enya sa wo frame ejira ho ne medi nkoma o de ebu ani kire me wo ekire ho meche de mete de wo pesa wo kire ni nti se David wo ekire ho na se otwa matam wie na wo be gina kire na matam so to na ni hwe ekire ha eni ni ani hia ekasa nti nyawa no ba betena dem ase no no na ebe ye nti congrats to them congrats ye ma wonum tin kwa ye mo ma ware so memefo wo mo so de ode obekọ court bia me bake wo mo no fears me bake my tani David abajo fo asem bia di money e asem bia di money sanu mi wo bi wo no je se Rocky be yinyo mam David senior wadawma abroti ya me pesa kwa kuna asem di bone asem bia di money e asem bia di bone angbanu makwada jam yo David waya di o ne kwa so David no David wa chem so ye David wa chafa David wa chem so be ma o oh yeah kwa bi so be ma Freddy bia mi gina mo me ge bompe wa bi Freddy bia ye gina mo akomachi 52 now o'clock now be fadi na kaka cheme ani mata mum ne sna ko bo amane se wa sia ana wa konta ba be man kokot oh asem we de mi na me se fa ba sa hawo asem na ha ne papa ma o de jaja ma mo ale wate ya na ko na ofo so be ma se wo mo anka nkire na kwan bi so no em se o de David kokota ono obesa atwe asan o se David no wadi nkan krampo e de chopa able ye nyina no so o tu dia o de bi se no di for the break campaign of fama wadi onka company no company no wonya adwuma wa David bache wada wadi edru koto anu wo say me back wo mu no ansa na ni friend so obeto boabo na nurse bibi so ye mo aye ho ko ye beba be piso kwamna de nya fe ofo so be ma ye ma wonum tiri nkwanya kopon hya o ma wade no so na enipa ni nhira bia wa wade mo bia na nyankopon emfa no mo no Mr. and Mrs. David say mata be kon kran nti dia kwa akosi ado nti ye da nyame ase okọ na Rocky so ototo bo ba park so David o de mata kon kran o mo kodi woni mu aba no o koja no ho Rocky so to bo ba park so ya so mo kodi wa o de mata kon kran ne papa giatum ena oba no so e maame ne papa giatum na ye ne maame abenso e dai agiatum eti akonta kora de wo kwan bi so no won shada mampi da be mampi sa ye kwa no okurupa dani wo ho okay na dani wo okurupa dani wo ho hwe ona ya konta panyi okay me de ba Asem Mpe Nipa me de David ba Asem Mpe me be chemi semu sa no de e beje wo feso kwamna e beje wo feso David me try e be bi sa se na David no ye hwan na mata yo bi ana obey talk show wa ha
na David nso ye nua ye ne wo fie mu hase na oye staff wona ya na etwa ye mfonyin me ba Facebook YouTube ni TV ni so na mata be ya ni nyina on se camera no on sunsum no ohun ofa ya na sunsum na me ye hu wo saman no de ya mo friend saman no na David ye akwakosi ase hu se de be oja ba mata kwa wa hwera de ti wakwa akwokyene na wo makeka na afa na akwa wale na so for se won ti ase nti wa wo bisa no adaroma no so for ye program so na mata be talk show nti won ti ase ase mata atwa afa ye ho a wo mu hu na me kasa be man de kuntam sende bekoko ensem wo mu wo de ensem wo be du akwa asebia di masa asebia ni asebia ni ni bonsa ho wanya ntem what the trekeles aba wo di o tete ho sa ma obi abi ona na de trekeles wo se be ma wa ye mlemble oba mu wodro so wo kenya David afa no wa twi David o fast o omna samu David o nipa bia ne ni di ahwenam ne yie David oyi nam kum no yi David o obi ane ne di ahwenam yie won say ye nua ba no so oba so an shape no na yi no I come ye do pictures ni bi beto so enche ye do pictures ni beto so na ahanipa bi ha na wo say ahanipa bi okay dwumadie we Asem Mpe Nipa na nipa na pa ne ho asem afutu sem a enofo so aboagye mene mapamfo ye de ebre won no nyaso ne tie bi wate ka kire obi na obi so enka kire obi say Sompa Asem Mpe Nipa no Sompa Asem Mpe Nipa no yakan ye ho yaba na ene asem kekra kabi asem chekrenche efiri fikesiem abatofom no enya asem ketwa edafom se bem na asantemam ha no wo bia nim se kuroi eye krobia sante kotoko hene nyamkese ne dia enu ti no se wode asase bi mawo se hweso na ye ho hene na se nyoma bia ensem fra no se okan baako kamienu no okamiensa na wantia otimigia akonwa no edifuru nsem ni ahwe said you betie pani asem no ne de akonwa na ma no na betodwa bem so kwantoa nei amamre ne amane kwan so na ntoa hene kurura se onfana konwa ento ne ho tie bibia nim osefo makonwa to me wo asemu asi wasantemam no edi a wo bo kuro bi a wo bo ne dia na obi apini a kire eya antoa eye di bi aso wasantemam eni okọ wiase afa na nyina sai kuro we no wo bo ne dia amanfo tia na omo kọ akire enei wo hene pon wo ho no kuro bi asante kotoko hene na asatu nyam kese se wo hene no ontumi ene no ensum biem onfana konwa ento no ho afutu semu a ene mede ebra wo no etiri asem ene se ehu behia se obeye papa tie ne ye pa ene afutu sem no emu duru ehu behia se obeye papa wodofo se ye kan papa eye nyamesu wo bi akwai bi so no osuro nyame no wono ene duru baabi a na koma bubuo na wo huso bi ko mahunyehia mu a wo hwe na wo boa no na opagya no wo bi a wo ye papa eni wo bi a wo damfutrom na watumi ayi no na wo de na si mapo maso wo bi a wo ta ye papa no saa nipa no esu atini mu no eyenyamesu saa na mepese oti ase na anwumire enuti papa no eye kasa bia emu odupa enipa sumasi wakoye saafo wei papa eye sa utia wo nipa no wo hwe no mienu tum se saa nipa we die wo nipa papa na empokura no saa papa na wakoye no sunsum no eye nyamesu enatini mu papa wo hoi entre papa entre na enipa bonfo ena ama yanhu nipa papa
kasa bi a ya na etane na mu no nipa bonfo na ama ye hu nipa papa bede ayeye eni sumina so eye kasa bi a se eduru baby na se obi ye obi papa no oyini bonia ya eye kasa bi eta eni na mu no ya se papa ntre bede ayeye eni sumina so nipa bonfo ama ye hu nipa papa nipa bonfo wama ye hu nipa papa nipa etese aboa kokko wodidi wi na wodina no atwitwiri fom sansem wei eye ade bia se obi ayi obi papa na empo achei ekowie ne bone a sansem wei ena pempi no yetai ekan ede ya awrekekere nsem enuti ena nwumire mi busa o se ehu behia se wo beye papa adenti ena meka saasemi nipa dodo no a na aboa manfo wona fofo wona wona wo mufuri abusua ba akumu na empo wayi wo mafiri futrom na wode wo masi mapoma so wawadie mu obabi aye ne kuru papa saa ena bema bi so aye ne yire papa ewo awadie nim na obi beka se na wafo de se ne no mo na papa beya ye wo papa bi wo a bema ayi oba wo ye ma ne tra ekowi akire a de ne kosie awadie ni tumigu epanifo esi nkomia na emfomso no se ekofiri bema na wo ba bema no tumi kase me yire sei na no ote empokura no baabia na ofire kroketwa bia mekofa ne firim ede ne betena kumase a enei obai bepo ye wagya me ho no enam so ema obia kase oba no sebi mpraduasa wo ye boni ayefo enam so ema dodo no atimi kase oba no wadane ne ho aboa kokko wadidi awie edina no etwiri fom efise baabia bema no kofa no firiye enne watumi adware no amani nku papa bi asra enne duma asentoma watumi atobia ma no na ennei no se odware no ofiradi a watumi se yiu amafra na ekoi sa ena mema bi wo hoso so a omo yirenom atumi kwafo omo firi kroketwam na wo beto kampo ede ma wo mo ebewi akire no die ene kosie wo ba no tumi adwene ho saa no na ne ti eye ne ya wo ba no tumi dwene ho saa no empempi no na broken heart no eba broken heart ni nua pani ene dam wo ba bi wo hwa dam wo ba bi abono be ma na ye ne saa ti ekoba ne saa mebusa o se hu behia so be papa na omanfo bia obi ayi omo papa no enne wo mode aseda wo de ma wo mo no enya aseda papa yenhwe hunu se ewiase no wo bi so obi abatri ansan wo hunu dwom enuti obi abua wo ma wo furu enkwadua no okotena soro no dien na wote edema fom wo bua wo apia wo ma wo furu ye nanso ukoduru nkomu no ade bai na wo ye edema no efiri se eduru baabi no ahoden na wodi pia wo no eduru baabi ahoden wodi pia wo no eduru baabi emwa wodi pia wo ama ne wakoduru duane nkomu no onti bi mpo na atofom no afadi omanfo dodo no ana aye papa ne akowie bone de ama wo mo omanfo dodo no a ena aye adoye na empo akire kura no amanfo keka won ho nsem dodo no a aye papa bi a amanfo gina kire eka so nsika fin ama wo mo ate ti so mo tene saa wo kira yemusa se wo beto aso aye papa ne biem aboa afoforo ana si obi eye o papa eduru babia momma yenyina ye ne yenkamfo no na anu odi nkyire edi makwo yemfa nkyira no na kyira aso afoforo so wobi wo ho a wobi aye ne papa no no wahu se ne nsa so na kyira dwade no
afei ena no obeto ayampia wonim se de wayama no ontumi mahia mu biem eno nti no enhira ene na asie bi ode kwa akoma no afei na adane atemdidie na adane mpoa eno nti no eduru baabi a na awie no se no no kura woye papa eye den wonderful se ehu hia se obeye papa eduru baabi a ene enhwen chanchan yo kokko wanim na eye papa eno nti ahode a mede ehye won na mpempi woye papa ne mu ne se won hwe se de wo ye no obekoso aye efrisi edi nipa no achi a won hwe ye Nyankopon hira kura no ye nya bi kura papa ntre de wo ye no e wo se ke yi waye nanso so no ene akowie bone eno nti mesre se kowie bone sa no a moma ye mfa sa bone no enhye yetrim e ma ne nkosa afoforo obi beka se me ehu hia se meye papa efiri se adapa twa no doso enu nti enanwumire mafutu se Muhammad ema o manfo ne se yenkai nipa ewo papam efiri se de woye papa bia no eye nyamisu ne Nyankopon so eni hire nipa obradwuma emfa binka ho eye me modofo pa Osei Yaw Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo omna samwa Oforisuo bema medase so on kwanya na ne Nyankopon so awese bia gu wadwem na de bia amaye Oforisuo mayen chia yetifo ne ahwefo nyina mo YouTube abogafo ne no ma ne so no ye chia mu bibia because ba adwada say ya no ma fe enti sami omu nyina no agibum a obi a te ne fidie hu ebetie ne kre ne asem papa ewo Asem Mpe Nipa so yishira krobia sante kotoko nyamekese yishira no sentiment na nkwa so na memmo ne ho ban no ma no patenten na yishira opa Asem Mpe Nipa ye ne yenwia no nyina ne group ni nyina ye chia wo na wayade wayade pa wonim Oforisuo bema asantema mu BBC esi na memom de na mani age ewo kwan bi so na yayemfo no we yeso obi hu atwa ene hwe edi mi ayekro ti de asi bia no ye emfasi da manyame yeshira nana Oforisuo anasem na odi aba no asafum Peter eno besa aba ozane de anu oden sama ka je Peter yem kwa fanto nsene ni na asem no de anu oden pa no meka mi di ansem nya anu oden ma me ncha me nwa ke adu gas papa pa fie enem hia ke adu bola ho ya ofugu ahomboa so ai oni Asem Mpe Nipa usan ho na okoto gas wo ba bibia asemato ai gas oven gas oven se gas na meka no o bibia gas filling station no the oven nso aka ho enche bia tuwa ya no afele ke adu na bia shutu Oforisuo bema empanifo ka sembi se obi to nkyema na de makoda na se ya na ye wo kwan bi so je nkyene de makozu ya sa kasa na kasa bebre ai mu oduba na nipa bi fan se nkyene ena ye makoba de toto ho se yawdie ne ede obi du ko dem ena ho so de ni ko yaw ne ye mako ene de ne ye nkyene obi ma wasi kire na ma bodwoma so sanete eno so ana no den because we asantema mu a se okọ hospital ne etua wo nkyene a na don say guti because ebi ni mu a enkoyie enti papa ye de Oforisuo anasem na odi aba no yentimi nyina asem wo so pote enka se sebe mpredwasa papa ye jai papa ye kan ha dia let us achia no e wo kwan bi so na mmom emfato ho ebi wo ho a ehye dey ye kama nipa ahweyie Oforisuo maka cho se de aduane si wanim na aduane ye wa wo dia wo ba bedidi aduane na wo ba bedi ni kwa no ehye o ye ahweyie wa wo dia obi anchenzi ba ya ahweyie wan hweyie a kase be nyam de me pasa me kan nyina ne se ampa papa ye mitimi nyina video so kase nya papa because ye ne ye trai nipa bi so ye papa na mom ya na enkaye
de bia me kasa woni nipa hia nipa bia woni nkaye bia no woni ni san ya wo bre e wo kwan bi so nkaye se so bi wo nkaye sa nipa no ni san ya ho e so bo nsem man say nipa so masi hwe ye wo nipa bi Oforisuo from the one na ye free tama ye ni hu say ye hu papa hu bone no ena bia ye betima kyerɛ sɛ nipa so masi wo yi waboa me bi panyo saa de ne kura bi kura nipa na oboa no kura ne refi bata dai wutimi kae no ai bra me bi pa me kɔto nka sɛ manhia wo a ana me bi pa ne kom bi de me sɛ me wo fa manhia na but obi wo hon ma 7 preduasa ne boto na kwa emieza no ma na kama mango a ye kama obi biara boto emienu ba koto ate na ba ko so de yesile ano short as in ko hia obi a woni nkaya papa bi a wo ya ma ne bia no o de good eto ate nim ana bone no o de good yesile to all the time no ni nya problem a na papa no ni refi saa ni pa ni san ya obre eno na wan hwe yi a ne ye kogyina so mo bi akaka se papa ye because ye kan enne saa asem wa kiki nipa bi ama nipa bi aboa nipa bi amene se boto enkyerema no eno de mako na da na se especially ye nwan mo a omo abrochire sabe empreduasa mekade bia se abrochire ko ye ma obi so de na ko no enye so easy nanso nipa bi ama Nyankopon nam nipa bi so ama ni wa change nipa bi destiny enne saa nipa no akɔwie ne bɔne yɛni mo bi obefa obi kɔ abrochire na nipa na 10 ama no mo mai wo Ghana na ɔno wɔ masa ano wɔden okay me kama sema de abawie ye sɛ ye kɔ awade mu nso a ye srɛ te sɛ de no Oforisuo wo ka no obi wɔ hɔ a wotam ne free sɛ be nsu amene no wo ma ne so de ne besi nkonkon so a abra na wo no na na no nso wo ye bɛsrɛ kai bebia wo free hwe ase nipa wo pagya wo se papa ye de yentimi nkase ye gya papa na mom me kasa de de ato nipa dwen mu se wonsu nipa bedasani bi ati wiase bia nyankaye okay nyankaye wunyankaye ebeboa wo amada achi me bia wote bia so umre ayede akwani mu Oforisuo me dase pokwa bra bla amenchia nnaji agie skapa ya do binti ono na yi tikura itiri okay ye chia de panam chia aneni ma me sadakoba ane granny amenchia no amenchia magam one nick magam heke madam heke magam nya madam menka madam bateye magam kwa wakati manunti wada bro yesi bla ma me fa sida kese pa ye bo enkaye papa ni pe bia ye wode me susu bia en papa ehun be hia so be ye papa ya aye ehun be hia so be papa oh you nam ka se bia ode obi aye wo ehun be hia bla ne kwasem ehun hia so ye papa ekwan bia so no se wote Kristo nka na wote ne na wote feeling say obi boa wo ma woni beje dia osusu ehun be hia so be papa ewo atiasefo asase so Yesu kasem wo se de eye mamoa eye mode no anaye mo fe no musu munya mo obi saa enti papa ye de ede ya obi yo papa boni bi be de ebe bata ho na ya na papa no ye papa na boni kitwe bi ba na akoye se boni ni mom ne ye de hiti papa ni nyina ato agu na ama boni kitwa no ama akwakoye se abedin him babra ni kwasem ni papa ye nye ize yesu si ye mi ni se be papa mi gidi ye se ye nkwakura no nyame mmeme na bofo bo ho ben ya ma ye pa because nipa na wo ye ne papa no one obi won ma ye ne papa o ko tukukuum okuguo ni mase obi won ma o chiniska o ko tinte so guso obi won ma wo di ne kwa brochire okoya me ya che woto ndi wo bagana obi won ma wo man ba bi se won da kakra na nyankopɔ ya do wodin wa yie wontum firi wono ni wagi hini nyame anya do no afa kuntu aso akɔgye duro na ɔda ba pam ofiri won kasa ofie wo to card ya mo bi se on fanya adwuma ni wono wa do nam duro so se de be ya wo so papa na wo ye no ne nipa bi nam kuntu ase se wo so abla bonsai eno nkyerɛ se yintwa papa ye mu da bi because Yesu Kristo krasa aka so say ye papa ye nani so etumagofin enum di nipa be yentini adwendwene mehu ya sa mehu ya no ene ka ye free abrabo mu aka bebo ayen
se obeye obi adoye obeye obi papa na oku gina mu se bi hu ya anka manfa ma no anka be ya kenyin film na yen continue da bia me kama asem se me 2 bedroom si no mesie no se wo ye me nua sofo e bia magi wa ye 1 day pe me manfa me ne ma me go ma metena ho na emum se sika wo me ho na se me kwakọ han bi dia ma wo dia me ne wo ya adwene because wo betira ho yi e bia na me baba ko ye hia e bia na me yiri ye hia na kwakọ ye se wo ahia wo di wantwi afi na wo ti fie ho ne wo nu ho me so me ko beba no de ntokọ ne hi eti ma ontra ho na emum kakra be so me so no je efa ko han bi papa ye die bla wontimi nkase wuti wiase wonye papa na de obeso nko na de o da ase bra me da ase o ase bi nya ba ko bi o timi sa bla me da ase o no wonye bi da me be kwakota mango kwakoto abrobe ibi okra ye ba de besensene eso so ka bi da etimesre bra papa ye die ye wie kura no no sa do abetra ba bi no wa do sa se enye no kre o tami kam de na kofie ma ko siri kama ono ne yire fefefe eto ne nyina chiro baka sanye eto no nchese odi for Paul nya papa ye aso nya ka no de ka kra etwa me okay abrotia ma yina frem yanko ye bre no oboso ase obun kama fa no se obno yasa waka sewi anya hwe mekem yama no ewi ase owen so no se obi yo papa na wakata so na wa ma na mpia no ye boni aye kwan bi so no wan hwe ye so anso be ma nipa na jai papa na de keka ne ko obechia da no so obenya wo omono makasa ma wawie na oboso be ma ehu be hia se ye be ye papa ohine ire enwumre meje so se ane ehu behia se ewo se ye papa ewom se enipa bi ewo ho a wonom ede yabro wonom ede ye bad wonom aye niema na ensem fata se wonom ede ye na so no ene wonom ede aye no nkire se ye ja ye papa na ye no ye ma eto atwa na ofoso be ma me nimbe me bi a otu kwan ko amanone ko bre ya so many years ena nyankopon eye na dom eto ne nsem a excavator si wo sa dodo na ena ede eba o mem hasenum na ni nua bi a wogini di ewa rehemu wonimu ena odi besi ne so se ne eba me yiri woni adaje me yiri ye nurse ni won hyeda ni ne ho adaje nti no ene eba no wakwa akoyi ewo din mama me se wo yi na odi ye ni di ni nyina no wa fa no bema ne breso ya wo se wo baga na ha no beduru ye bema na okra mfidie ni ma no besi no so se mfidie ni nyina ye ne dia amenam so nti no na yire kurampo ene ne ntem atete ya opese wo se ku bema no sa aka ho obi ono ne de ne machine si frabro chaba na wo no ayi wo ni din mama no no wo chese wa capture ni nyina wo ni din se eye ne dia ni pensuro nyame this time ena wasade sa nipa no wa broche na waba ne sa na madro so se opese wo ku no ena eja be ma so wo nkwa wo wade ena wagya de ama no na yire kura so se wonte ase nti ono so so wagya na wade wo hu enti nipa sei no se obisa na sem se ya se wonye nyamesum ni papa ana se obi a Kristo nsem adware na obebua se dabi na so ni nyina mu no yenka hu se tresem na ka ofo so be ma ewo galanti fo ngo matin senchemu nkono wase ma mre papa ho yeda ma ye mre papa ye ho yeda na se yampa ba ye betwa so aba ni bremu se ampa ba na ba ye ne kire se bible na na se nyankopon kora no wonim se wo ye papa ebeda na wo bone kwa bi so yenim yenuanom adwadifo dum binum aye maame ne ye papa nom omuti jom omu nuanom omu nu omuti omu nkofo mu nu omu wa asore dem ene mantam wa wonom tie omu adi omu anim akwaje besia de ama wonom ena meka sai omu atupia afa agyan adwane aka no de ama wonom yenim adofo no pi no a wonom aye nkofo bi papa ama ene akwa wie wonom bone eya no omu susu se yesi nipa edan ya obi ani wa ne ho ne ma so na kwankro enipa bi ahia wo bi mu a enti se me ye nyamesum ni
me Muslimini na me je aladi me Christosumni na me je Nyankopɔn didi a adenti na Bible na ka se maye mre papa ye ho da na me ba be gina sa asɛm no ho na maka se bia obi pɛmo a me mfa ma no na so be hu ekire no na akwa wie obone na eya na mpanyi ka asɛm bi se wo pamo akokɔ bone no ya na akokɔ pa ye dai edi ekire eda na ebia obi ya bone na ana wo ya obi papa na ekɔ wie obone no ebia nipa wo ba ekire die na wo hia wo mu ankasa ya ebia oba nso so a wonya wo sa bone no na so ene yese batakali adoso nti no ye hu kremo papa hwan na wo kwa akwan ne papa fo so me de ma no tin maka se e wo mu se nipa ye bad e wo mu se nipa nye wudi nipa echi obema wo nsa si form wudi nipa echi a wo papa ye no obema na da na obone na so ni nyina mu no Bible say ma ye mre bone ana say ma ye mre papa ye ho dafi se e bless afatam no ye betwa so abade ameka chi obi ase papa na wo ye no fi wakoma mu no tokɔ a ye Nyankopɔn ye adom a ɛso aba no ebetwa na ketu ya panso so a ɛsafata wɔn mu yi uboni ayɛ omo ma wɔn nsa si fam wa bla wo yi omo papa nim sɛ ɛbrɛ no so Nyankopɔn wɔde bɛma wɔ no medase okay aho behia sɛ wo bɛyɛ papa obi bɛka sɛ ane obi bɛka sɛ twea me nye papa biem yenkwa homa no so 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello fo ma Amelia ofo me ma no abega fo nyina do ya jo so fe so kwa we wetia ne so fo so ye da Nyankopɔn asese wa samoyare ofo papa ene de Bible aka o se ma ye mre ho na so se edru baby no obi dia e bi ye wa me so wan re ya wo be ka se wo nye bi ebre ni nti me so de Nyankopɔn ya duma me se da cha ndimo atre ofo me se afi kwa de nipa no wo de afam ne to me so no if you run na ne se wo asimu mu no be ka kire me se wasi mili awada she wo ye pa wo no ofo enye easy o enim guase pa na ode beto me so papa ma ya ma no no do di tua me ka no nti eden de enso Nyankopɔn se me emre ho di ye be ko so aye ye da ma okay hello udin baby afrefre Sasa Mubarak ka ko tan de fe Bonifacio okay ka fu kwa bi Kenya okay yenti o papa de ikafi ni pabia oye papa na papa no de papa papa to say ni obi a wada ni obi a na ni gusu no so nfi no de na ni gusu a so nfi no ga de asen de wanya na wada na wuya no iti papa de yan san kan abe abon okay hello uncle one year so good evening because free at this one okay but one time no can no be pa bai come on na mo di kasi program na ka me peti pa me de pa no Asem Mpe Nipa no ai adenti na pesa anyum lati asem a mo kan no se no e ma ti pa ajo okay hello echana no wati Kadiga kojo space yeti o nya amenda Nyankopɔn ase na no nyina ye bomba ye mama nyina dodo nieba de Nyankopɔn ase o ma na ho de asa da kan yo me de me mind de me ba me twam nyina wo dem wo me fa me ajamanson ajata mo dia wudi be nyina ntama wudi be nyina uta sama wunta ni ko minia sama do kan nyina nje me moto no ofo ta se wunta ni ba ofo ye koni mo ya lanu ya abayu kwa brike ni ye be manyi pa ai ofo awon kire mu awon bo no kina no de okan ona ni weka me ma ya me hobi o ti da o ana oni ha ana ma mi bi ko person wanye da si o ana ma me se gito pepra na kan ma me na pepra ke da ma ye en pepet no
Ami ba gidi na o ti de nyen dia. No dia pepe ti we. Me me ya o. Ana na de to so nyi no. Sire ko se drew. Se anyi bi ati shi ti ni. Wa ma de den site ita re. Na mo ye ti ma mi ki ya. Ye be ka se na no fiere no. De no sa no. Ya mo me shi gani go mi pa po chow. Sire wa. Hello. Hello, good Maje so Asafu Peter. Peter do Asafu amechi mu nyina o masa mu amechi apa ma ti ko ba. Nene jo ja ben die ti adelia. O ke no ni atama baba. Papa die on the Bible ko aka tema yinya papa. Yo ko twa ye papa. Na do ka do be ni pe ti so mu ye papa na u ja papa ye dia en ka wo ni pe dia. Papa ye prayer ni ayeti. Ebi tayo na hospital. Hospital ko ko da pra ya et ni bo ti ko hospital. Empa wo da so no. Omo wo da wo nyina me wo ta wo hia. Na wo na ya yi we bi. Ebi e ko pa ye dia we ele na ya mi cha ke wa. Ni ko do so ni ka ko mo mo ye. Ebi da pa ye ya mo ya ko ya papa na ba wa. Okay. Hello. Hello, good evening. Maje so Mpe Nipa ba ka ma o volume no of Canada. Mani kwa from. Ni enyamre to be papa yesa. So obetuna papa no. Ubewi ko ko boni betu aka no mi dia boy na mi asese se no. Kai. Dia bo bebe no. Ba bi ni na ofo kai abro ohine yere kan. Obedi agire mu akodi sika na ma. Unwi ati a wodame. Nti ono ye betel no ba ya odare. Ebia ni nya o do beba. Iti papa ye de ne ye de, ni ya si na hopo so no ye ne ntini ne bi. Na ye sa de ne ye de e de. Okay. Ami kamo. Nyame tiase. Hello. Ofosuo. Ye. Hello. Nyaya tu. What's it? Kumasa nyaya tu. Ama kania fona jomu kania ama kroma ehu. Omu yensiesi ombe so nche. Hey, na ya kofi no bi nsu di bi kwa boy timu e. Ane dadi oho no. Ofoso ibona shimeni. No ke yenti o. Ofoso nipa nyo. Nipa nye. So obeye ni papa dia. Edume bia na wajai. Ofoso obetimi abua nipa akodu pempenso obi na wayi wa ama. Obi betimi akofo oba bi we klase. Se odini tu school mu ana odini tu adwumam na bia wawale no. Okay. Ebe du pempenso obi na nipa na be ka kire se enye u class ni me. Wahu. Ati sa papa no sa be ye biomu a na u dwemu mienu se maye obi papa na we so mi kwa akoye no obea mi papa no odi boni na be damasi. Okay. Etini pa dia so di be ni papa dia te kama bi na fa ye ni ofie. Okay. Hello. Good evening. Maje so oba baby afrefre wudin. Oboso. Ye. Papa yo. Ni zubet. Adia na so nyame na o peta yo bone. But papa ye. Te ka kuma tu tambe. Tu mu time. Said adi kwete be sai. Apo so kwanu kwa be sai adia. We are which ye o ba gina wo. Me so adia no. We are which ye after Okay. Ahomanu munye. Hello. Ye. Mama me Ajuma dase. Don't care commercial official taxi that G about. For your home Na kwa no chester to you no ewo ho. Oboso na ya do e sikadwa no eda so kura no. Sikadwa ekuta na ho ya kwasoro. Eni asanteman da so wo ho. Ebi an ekuta ni tiri yo ya pe ya na. Podia no so ka ho.
especially Santamana Entumpo. Now, also, yeah, and I put on the balance of the wood dog. Okay. Now, I have a part of Islam. Don't believe there be. But you will make us in the say, kindness is never wasted. Papa, you know, as usual. Only as so fast what that. The boy, I will be papa. When you say, Nipano, yeah, papa. Nipana, I think Nipana, Suka. That's what I was saying here. When you are coming home, but then I have a pano. It's a very short, Suka. It's the first job. Why you be papa? Then you I know I am. I just also play papa. The lecture, yeah, I am very now. Papa is okay. Aha, ena yade wofre no enyina ebesie. Aha, ena yade ofre no enyina ebesie. Na yehwe se yebeko akoye nim Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso egusu awutie no na yewone pa ede mamu a enya asem ketwa kra. Yema ahwefo nyina akwaba eba Sompa 93.1 Sompa TV na ye kai yetiefo ne ahwefo nyina se ye ko abefo tentamfidie so a YouTube and Facebook na YouTube no Sompa TV subscribe na se na afoforo hwe bi na wotie bi emfa free ho YouTube no ene blogger for ade no na uko Facebook no a Sompa 93.1 Sompa 93.1 Sompa TV Ghana subscribe ewo Facebook ho obo share search engine mu a edo beko baby ese woko Asem Mpe Nipa dwumadie ubenya bi ahwe na watie bi enso ede free ho ye wone pa akasa ede mamo na ye kai ewiase afa na nyina nipa se asisi sema po menteme ho ase na wode bedan Asem Mpe Nipa ye pen poma sibre na ye de emaw kansampiane kampian ene ye ko akoyanim na ene futu semu a ye de ebremo ano edene ano esiye pa na ye busa ewiase afanam nipa nyina se ehu behia se wo beye papa ene afutu semu a ye de eba ye no wonye so ye ane ana se wonye so eye dabi de obege so ane no de no wo ko akonanim aye na adwen so obeye papa ene kropotwediampon e de akosro ahimem na de obeka dabi no na kyese wo ye papa ama ubi ama na wie ni bone wodofo me ka kire wo se eduru ba bia kasa bi wo hwa obi be kasa papa ntre bedaye ye eni sumina so nipa bonfo wote se akokọ odidi wia na wode nano atwitwiri fom eduru baabi so a sede kasa amanfo beka papa ye ho asem no eduru baabi asa kasa no ano na ebemi ehu se nipa no waboa wo anase wayiwa ma obi wo beye papa no wobeyi obi afiri futrom na wode na kotoma poma so no nenso gabada asem obeka no duru baabi ensemfra ma foforo enya bi eno nti ye ka kire obi bia se emre papa ho debi memre papa ho se wonum suo a eduru baabi enhwe nchenchen de obi beka ebetua o papa yo eno nti meka kire na nwure nyina se papa ena die beka osoro ahemamu dia emre papa koso na bua wunua emfa ho ene ensem bia obetete eno nti no nyankopon nankasa ena de eso akatua ebema na se ye nipa die wokoye papa no a obi bema wonu ho ena empokura no se woye papa na wohwe so akatua no da bi nyame ene papa ye so akatuafo eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo ena me de afutu semiwi ebaye wo mono asamo abetene kan ewo dwumadie we so sa na odifo po kwabra David obetene kan wo hene yire maame yebo akua asu amabronya oya abrewatia obetene kan chief executive producer ema dwumadie bema usu kantan krankan onada roma ena dwumadie wa hyehye ne kama na yebetumi adibi abetopono so ne de aba abesomo kwoba jesse sempremu ka producers no sana nana ya mensa brampa wotafrija eka ho banso ni dehye no kwaku yeboa ono so eka producers no ukọ MC awa Rocky Fella
ene aboafo bi etesa ene wo maboa ama dwumadie we social media handles ene Sompa TV uhu ye wo so kofro bofo mpa ba ma so keto am yi pebre na asa Yaw Aboagye Oforisuo ni team Oforisuo me na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ko boshe asase so ene so driver ene touchline kwa panipa memo akwaba yeja ne pom te sei pacho nyamade me hoye pa ofri hin na ba ye wudin de sei pacho meti abu akwa medin de Douglas Owusu na dodo na afre me Kwaku Douglas ene anwumre ekwan so pacho ekwan so de boko betenya boko sa ene se me nana ba kuma ya fe minister Tabana Fusuya ana wone ni kunu eye Mr. Yaw Mensa Fusu e wale e be buru be mfie be aduasa numu de kwa na aduanan so enti omonso Holland abutimam na no mote ena no ombo omobra ti nyame ya madum omu ye japade omu si fie mienu ba ko oboase na ba ko so wo kumase ya no sei enti awale no koso omu so ombo omo ablabo na no ko ba se be ma no yale ma me na nan eti papa yun pintin kwasa se ko pani kunu nkwa be ma no firi he be ma no enyina be ma no omu nyina boase na omu nyina ewo ho no mu ewale na omu nyina san tu kwa ko Holland abuchirme okay enti papa no edum na bi no papa no yale be mfie be miensa ede kwani nan so na papa no di freem enti odi freem no omu ye nhye eye ni wo ho no chance ho no matena chinti no omu ye ni wo ho no mu me no Holland ho Holland abuchirme mu okay ena omu ye ho di ni wie na omu ye nhye ma me no e ba Ghana e be san be ye Ghana de enti omu ye Ghana de wie no ena ko ba se ejapade a awale fo ntranse no omaye no omu bisa ma me se ejapade be na ukunu na de aye eti oba no so de ejapade ni na atudwa se omu wo fie e wo kumase na omu wo fie nso oboase na aburuchire de so aburuchire de ni de em se that time woni ni nua kunu ni nua be ma ni nua be ma ni nua be ma ba ko e wo ho no mu e na wono nso no baba ya ba ko ntia ho ne de em se hon hye ni de me hye de nim se de hon de ni si koye ba Ghana de na ye de na ye wo hanti yi hu se de isi koye bia enti omo tena ase afane nyina oba na busua no ayeye meme na ye busua no eni be ma no so busua no etena ase omo tena ase a omo ye ne se okay oboase fie ni de abusuafo na be ma no abusuafo no fa edampon mienu na chimben hall wo ho na awalefo no omu fra kontuom ba ho no mo so ye ho no mo da eno de omo bekoso ade ho na ma maame Fusu aye me nana no enti kumase de no so de saade a ene woni ne ma ene emfa na arawo sem kakra ewo mu ne se maame na ankasa mu no ne papa no ewale no maame na mu no woni papa no antimi anwo e baba akokora bet be ma ne de ofa ho kowo mi fan so okowo enkra miensa edo mo ba awale nim na chese be ma no de ne yire pani ene maame no ena ontumi nguntu yifa ho yes no okay ekowo enkra miensa ti enkra miensa no nyame adom mienu akodi no ho ena be ma panyi na wodi nka wo ne Ghana no mi se no efie na omusi ni kumase na me se akwe papa ne banenti no o ma na akonya ma ne kotena efie ono mo enti dan no se kumase de no so no eye edampon enum 2 bedroom flat aye separate ena single room so miensa enso wo ho no mo enti maame no ene abusuafo no ka bu me se saade a oboase de ne de ombegi dampon mienu na free maame ne nsem na abusuafo be ma abusuafo na afa na chembe ho ne ka ho ne de maame no fira kontom ba ho ano ni kunu suenti no oba be hwe ho no mo be kumase de de omu hira so de ma one ne ma kra eti omu tutrinsa edon omu da ase enu achi no ena maame ne yese saade a omu hira kumase de enso ama papa ne ma no maame no kunani no okay kunani no ne ma okay yes ena kunani no so no one papa na anwo eti de ono so ye ne se na maame ne wo madada maame ne ni ba be mkola na papa no ko wo no ba bi no ya ana odo mba ona maame na ju o ma ahye ne yam se ne ma okay a obo papa no ma o mo hwe ankura no mu bia se de se enti papa no maame no eche dan no kumase de no wo che eyi ono ne flat ne se ho no ba obesuye da mpom miensa na ka ne de wa chama papa no ma no miensa enu achi no asase a edani mu no kakra ewo ho no ma o ma hye 2 bedroom a no ka na edu lentil eno so saade ma be ma no ba panyin no a ye kwame
sɛ ɔmfa na mienu aka de ɔmfa ma ne ma ne nua maa no mienu na ɔmo wɔ ne hwanto ɔmo nso firi ne aba ka mo papa fi ɔmo abɛ de ɔmo ba bɛso hɔ no mo maame ne fira kontum bai ama ɛbɛyɛ san hye wɔ nyinaa ɔba yɛn so no ne kure ne maame ne yale yɛ na no wɔ yale paa wɔntimi kora nante nkɔ ha ne ha bɛto wɔyɛ brɛ emie kɔ hyia a kwa me na wɔte fi hɔ no yɛ papa ne ba no ɛkɔ hɔ no ɔdo tu nanim sɛ sisie no ɛdan no ɔno ne nkyɛfa na ɛwɔ ha no sie no osie de ɔkɔ ontimi mɛtena sisie a enti ɛyɛ n'abusua no me na wayi mi sɛ memla me dɛ ɛmɛtena hɔ no ɛmfa ma abusua no na deɛ aka no nso no miɛnsa na aka no nso deɛ wakyɛ ma wo ne nua no maa no nti obia nso de ɛmfa ne deɛ saa mena nso na kwa me no tu afiri ɛdan na ɔyɛde maa na ɔmu si dan no wie no wɔtu afiri ne dan nim akɔtena ɛdan na maame ne papa na siesie maame ne fira brochire ba sisi ɔba yes ɔmɛtena ɔma sisi ayɛ ho kama ɔno so na baba papa ne ba pani yes bibia wɔ hɔ aha na wo akɔtena nti maame ne ka kyerɛ sɛ ne saa deɛ a ɛne etu ne kɔ wudiem sɛ da bɛyɛ a zie no ɔno so benya kwan abɛtena ɔno ne diem enti afɛ deɛ tu no ɛkɔyɛ bosom miɛnsa ansa na wotu adɛ ya sese maame no wɔ maame no so wawu maame no kɔ awu maame no so ankyɛ maame no so kɔ wuyi nti maame no kɔ wuyɛ no na kyerɛ sɛ asɛ chance abɛda hɔ no ade ama kwame no nti afɛ deɛ owu wie a maame no kyɛfa ne dan na ɛwɔ fi hɔ nom no ɔne papa na wodi adeɛ no ɛgye dan no abɔ so ahyɛseɛ na menim menkɔ no na tv asi hɔ nom ɔbaa maame ne ba ɔhwɛ no watam afiri hɔ fridge watɔ fridge afiri ne ho aba fridge no kɔ a wɔnsɔ da tama na papa no kwakyɛ kora wama kwan ama ne ma no anwusu fridge no maame no wuyɛ no nti no watam fridge no afiri hɔ wowura hall hɔ a ceiling fan bɔ hɔ nyina watutu wokɔ dan hɔ a ceiling fan bɔ hɔ watu light bi a bɔ hɔ nyina wasan tutu afi kura deɛ na no kura deɛ twa awɔ kura ne sɛ me nsan kɔ no ma gate a hall wɔn main gate a mi di wura mu no wɔde me de padlock bi ato sɛ bɛyɛ a bi a so wokin kura na wontimi nya kwanye de emie ɛmɛfa hɔ no ma ne man emedi agorɔ hɔ no wɔde bibia keka padlock na padlock no alɔko enu so firi hɔ no ma do a chana do na nkasa na ɛdan mu nkasa no sisi wadade akɔ wuru ma me no so alɔko up to na me no kasa yi mintimi fa kin na nkasa nwura emie pono no enya den kɔ ebia nkɔda hɔ na ase bi a me kɔ last Friday sɛ ka me kɔ akɔda ne adwuma kakra bi hɔ no nke kɔ akɔye me kɔ anu ntimi ntimi anya de anya yi enti yesu ba sa no ɛyɛ mpanyimfo hɔ enti ya fa kyire abɔ mpanyimfo wo hɔ nyinaa amaneɛ papa ne fam ɛne yɛnsu afam mpanyimfo hɔ nyinaa amaneɛ enti papa na odi adeɛ no na busu apanyin wɔ boase yɛ fɛ na da frempon yɛ kɔ hɔ ɛkɔbɔ na amaneɛ ɔno so to asam anamo bia sɛ nka papa na odi adeɛ na yɛ fɛ da akwasi no kɔ nka asam no na nka ɔnyɛ yi no ɔno so frɛ na obisa questions a sɛ bimpɛ na sɛ hu ni mfa so ba me kɔ so ne papa ne kasa ma question be na abusa na hu ni mfa so me ka kyerɛ ne sɛ ade a kwa me no ne ba ne ɛyɛ ni etimi sɛ no ɔmo na yɛ mpemfo nti ɔmo mmra nanka ɔmo mɛka asɛm no anasa ɔmo me yɛnsi asɛm no because me na nan mpemfo no sɛ saa ade a yɛmo ɔmo nyama mane nanka yɛmpɛ da yɛbɛhie fie hɔ no nanka ɔmo ntan asɛm ka asɛm no afi kora de wo frɛ no kora wɔmfa wa frɛ no so na wɔnu di nkɔmɔ no so na akora so wo ne hwan ɛnam so many fosua na ɔde ma oyi Mr. Minkwatna if you know nti sisi ano menye dey okura won sem kura ne sey je se no wa tene ni ayira ati se de obi kura nkasen bi anya dey enkyere no no eni sesi no ne kasa ni ni twetemu nya ne se efie no ɔma dwene se maame fosua na ɔbrɛ kɔtena abukyira a oni ni kunu si efie no ne nkyɛfa no na busua ebenya ɛdan na atena because of se maame no oni benti ɛno na sesi no ɔmo de air patch ni eti yɛhwɛ a asɛm na ɛboro yɛ so yɛntimi nkantina ɛyayara bɛda mo sɛ ne mo nso mommoayɛ ne ɛfi sɛ ɛboro adwene nti aseɛ so na also o nana ne maame fosu a pakyɛ me nana pa ne maame fosu a abra a wɔka hyɛ sɛ kɔne kɔhwɛ akyiri kɔtena da ne mu wɔbɔ mpanifo bi amaneɛ ma ɔmo gye tum sɛ kɔtena hɔ ya mpanifo ɔbɔ ɔmo amaneɛ no ɛyɛ nadamfo paa ɛdan no koraa no ɔno koraa nam sɛ ɔkɔtɔɔ asase no koraa ɛbra no wɔwɔ no ho ano wɔn na ɛdi sika bɛsi ne so ma no kɔtɔɔ asase no ɛmaa no ɛna ne baba ako ni nua baba kefɛ nana ya ɛna ma fosua ɔno so yɛfɛ ma fosua sa na damfo no ɔno yɛfɛ no fosua sa wɔno ɛna mi brɛ ya mene no ɛbaa yi ɛna baako nso wɔ ko no yɛfɛ no prince wusu ɛna ɔbɔ na mane ɛna ɔno so ne nua mpanyimfo ɔm ka no ho no ɔbɔ mu nya amaneɛ sɛ sesie no kumase da ne deɛ wɔntimi fa ma obia nkɔtenam sɛ me na me wɔ ha da denti no me nkɔtena ɛdan no mu nyɛ de ɛhwɛ akyiri nyɛ de ɛma no menkwana menkɔtenam wɔde ma wo no wokɔtenam ɛna wotuye anaafe no wayɛ amboa sɛ wokɔtenam wɔde ma me no a mekɔ hɔ no
se efia bibia wum dada enkunwa gu ho light wo ho ensu wo ho bibia wo ho enti me start se me ko efi ho no no na kwa me start se kwa me papa ne ba panyin no kwa me no wo start se light no kra no eye meter eye onu ni meter enti no on pin ma me su sa meter ni bi enti me nyeme de so on enti sa atwe me sensan na me san ko force ya ko peska ekwaji meter ekobo ho no me ji meter no bo wo wie no na wo se me painti ho kakra because na ne ma no edi agro ma ho no na asene paint no se white na me koto paint ni mu no kra no one me be pre so e ma me bo papa na odi ade na amane e ma ono so anka sempe be enti me na me twifa so na me painting eye bibia de ewie ye enti na me ko ho e kwada da sap na me ya adwuma wo dumia no senti no me pon a kan instead of think me akode bu akwa na me say ho ni bem enti no na me akwa ho no penso bi nom na yenko computer so adwa di mra wate okay Odofo mema wakwaba eba Abe Heba Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na won mo eti apa na aye Abe Heba Clinic. Yade ahodo a Abe Heba Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, any STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Heba Clinic ya wono mo ebedi dwuma asa yade ama hwato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi ewo Abe Heba Clinic wo hwehwe Abe Heba Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahmatrufo 0243 345 392 ye honhum and will be the area to a bravo swam sibra Abe Heba Clinic wow Abe Heba matia kanso oni baba mutre Odofo ope bebi a wobekwa ye di fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na sia ma wana yenim se yare ebu na nipa bibere nso chinchini a omunya yare sa ene de enida so abefie tutu anamo na fo ni kire dank eba complex e wo pechi no metu wuduru trade junction wo pe wo so wo ko dank eba complex bi nya taxi na plagi a ede obeko omu ofide won waso ebe check oni pedua no nyina hu organ bia se de si na dwuma fa na omanya nduru so a ombetumi ede abo ya limit syphilis, gonorrhea, chlamydia, awo hu problem, stroke, any esichire yare, any pressure the omote de tekura ono. Bomode aso be free telephone number si 0266 593330 ana 0244 017556. Eni ji se me say omo ye free health screening. Okwa ombe check ni pedua no nyina ma okwa omo use ke bia tutumika ne fo de kire dank ahuntofi. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu wo je ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa. Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby agi 21st Clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a wo magidi womu pa no sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st Clinic wo mo ye sciatica expert. Ujam mami ni konkonsa kakra bia na wife abebie fridge no mu ayi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be mo din konkonsa aperitivo bitter ebi ni o tom say what ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter Trimenum. Na menye bi ato wa he. Supermarkets.
bars ana drinking bars Dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no fra 050-553-6302 and 0245-734-952 Kumasi Suwa 0553-947-447 and 0543-385-271 Aperitivo Bitter FDAG Ejode Nkrato Yatu. Okay, yako na yako animu Asem Mpe Nipa jumadie sabre no ngotwe abo apao sima edu enkron Asem Mpe Nipa jumadie na sabre wasoguso awutie na wohwe ye free Sompa TV ye mamu akwa babim eba jumadie so panipa enti ekoye den ene ye den enti sese no oya sa no na me hu se okay ekwan a eda dane ho epie omho no se kwan na me se ya na omofa ho be di se adwuma no nti sa dia me me gate e de asi wo sada be ya me ni wona me loko na obi enya access emewura hall ho no me koye gate almost 2500 edikusi wo no ma kwa me ne be pre so se o ma me si gate na hall ho no general use enye me nkwan wo se me use hall na me se enti sa hall ni dan pa no enyina ne kabo ma na ye flat enti enko ba se me that edem na bia wo se ye nyina general use ntino wote wo ba bia na wa betan na se me pia akobontan na da so to no ekọ ba sa enko da mienu na wa brochi no o mate ho asem endi minim so mate ho asem menye sure so mate ho asem oni wo mo number but meni o mo contact obuase fie no de na asi ho obuase fie no de aseta na menu ka se ndi bibia nsi ho eno de o mo de ma abusuan na se abusuan empa no eno ana nipa na yi ni so no so nkwatan no oda so ye de ete wo no mo aha ni bibia nsi ho te hon de adwobrɛw te sei ne kwame no na yi osi akwa mpɛ sɛ obetena fie ho on pɛ sɛ obɛmia betena fie ho no sei loka gate da edan mu no wo de ade akɔte hyɛ mu ama de sɛ me lock me big gate kura mbie ye sɛ unya kwan kura enwura ho since last Friday me kɔ ho no no menya kwan enwura ho no mo na okay yenko production team ni hu kwan kura e betumi afa so omna samwa yeah Oforisuo ya ba TV so de ne nchia yensanche ye tifo ne yahwefo mo hweyen na oibo national ka asem bi se kumasa yesu emte light off no edempa ya be electricity for no ese ekobrewu ese asompafen awiempo ye age na esumu ya be sere ya ne drum bi ade ekoso bi omuma temanfo ne yehu na wo wa si wo Ghana nkwa na edum so a ye sope ni Aboagye ye anti obi kura ya no se ekwa bi so Ghana for yin kura se aha Ghana nkwa o ye 20 na nkete ye na se so light no aye o apani kola nyina atiem o aha nti ye be electricity for ye po mo chaw chata meshe e wo Ghana madaroma Oforisuo ansana producers bebe mo no mame nko na niani kakra na omunya ni wiana na yen kire no ma bi kakra megidi yeso ababranta wo se friend say kwame won hwe no ma bi ye kase wo bi ekọ awade a na wonyade a eye papa maame na ne bre a wo bre o mo papa ho no eno na wode anya ade o em say anya Hello Kwame. Hello. Ojina so nkasa kwaku yanko. She de bia mekasa asemo se. De bia mekasa asemo se odi asempa. Na nipa no ye frɛ wa. Wa o ye ntentem kwa ye frɛ okura na wa ye ntem no afrɛ. Ba mo ye se mu hia me. Na mo udi asembo ne a. Ya na atams nipa mpeso ofa Ghana for sebe ya se ade na ese nipa sesa o se na enefu tusem na ne yetu no eho nsem Hello Kwame Kwame pom te say senior untimi mfrɛ obi anytime bia o pe bia why oh adentia yabo wa maniase ya no ba twetwe nkomo oko we timi mi hu ni pasu ahoyo atefo so matibio Asem Mpe Nipa Kwame ye obi a
ɔso kyɛn Ghana man nyinaa nti ɔsi ntimi mfrɛ obi a na yɛfrɛ kuku dam ɛkyɛn ɔno Kwame na ɔkasa minim Kwame kura wɔyɛ yɛnkɔ yɛ asɛm so ɔno nti yɛma yɛ asɛm no nyira yɛbɛka ne akyerɛ no sɛbe ɛkwan a yɛfa so de kyerɛ wiase sɛ wopɛ w'amane a wobɛnya ebi a meka saa asɛm sɛ nipa da sane bi a ɔte asase so a ma asɛmpa ni w'anim ne w'akyi na daakye bi a woni hɔ a wo mma ho atɔ wɔ mo woma obi de yaw ɛka asɛm to so a wɔanya wo a ɛtumi nya wo ma maame na wɔba awade ase no sɛ wɔanwo ɛno nkyerɛ sɛ wɔni agyapade o mute saa asɛm yɛ o asɛm wɔ nipa bebree ntie saa because ɛtaa ɛba yɛ na nipa bi ateki saa yi ne sɛ ɔbaayɛ no ɔne me papa anwo maame na bɔɔ kwan yɛ o ɛto wansa na mɔmɔ ba maame na bɔɔ kwan to wɔ na Kwame unu patro ni nwan mɔmɔ abɛtɔ ni ebi din Felicia ɔba Felicia ana emanie mienu maame Felicia wa daroma sɛ wutie na o country ben Holland na daroma ɔno de yɛ nti bibia mfiri wɔ ma no na ba ko so de Porsche Porsche woni wunua Felicia yɛ sra mo ebia na asɛm a ɛkɔ so mu nte na de wɔ mu ni sɛ abrabɔ sɛ sɛbe bɛma woba wiase a yɛn ho sɛbe bɔ obra wo papa na akɔ ware ɔware maame no sɛbe yɛntimi ka sɛ ne yɛfu ne din aboro ɛnyame nhyehyɛyɛ so obi kɔ awadeɛ na sɛ japadeɛ piem na sɛ sɛbe wɔne papa no ana bɛma na nyɛ yɛfude a ɛno nkyerɛ sɛ japadeɛ wɔn ka ho aboa kanka bi wonya recording ogya ne mankawa maame no da busuam except sɛ abrante wɔto na busuani bi a ɔwɔ busuani ma bɛka sɛ ebi abrante kɔ yɛni no ofiri baabi ɛna ɔno kɔgye dan no but yɛkom na abrante maame no na busuani dia sabi mpɛ obi ɔnam abɔnten obi ɔnam abɔnten yɛtimi tamadeɛ ɛde kyɛ no because of the Sompa. Okay. Kwame Abusua Penny producer ne twetwe nkɔmɔ ɔkyerɛ bi gum power so yɛn konkotie no I don't know. Let's just say Abusua Penny what to one among Kwame na womfi yes sir. Oh yes, no more after the Martin Wazema. I check on because that require the Grammatica a chum and as I know the and yes, I knew I had that. Whatever man Pachosu to say, a deba didn't know Kwame Pese, doggers never far horn because a idea is simply fortunate Siena, one more demand. I know the exam way and Tino, Sanity, and you'll be honest, Shabby, or Koyana, so Luca, Numbia, Nasa, Benam, in the Amancobi, in Kuala no more Quantum Cotton idea, or maybe no more money, or more. I don't know my and idea here at the before that I can manage them. And as a Manana no Kwame no where's idea, I don't know. Sabasa saw what we have to spend in one for Buama. Oh yes, and your family and but no Obi and Obi French camera me, Obi near me, it is on why an idea, and as I was in Anna Bena. Yeah, for say, what you're doing, and I don't know why you're not a boy. So, now, Kwame no, Osusu said. Maame no ne papa na nwunu nti na ɔyɛ ne nana na ɔde wee no ma no saa na I don't know sɛ ni na ne sɛ kwano papa na kasa no ɔno ewu ɛna ne yere no so akyire ɔno so ewu ɛdi dɛ japadi bi wɔ hɔ no a sɛnka bɛrima ne ne yere na ɛyɛ japadi ɛnyɛ saa nokre good ɛna bɛrima ne ɔbaa ne nyinaa ewu ɛna wɔn kɔtena ase no wɔn akyem ama obiara afafide ade nti na wɔn Kwame no wɔn ti ase na wɔn de deɛ dabi a ɔpɛ sɛ ɔde problem ba ade na deɛ wɔn ankasa nka wɔn kɔpɛ wɔn gyaa na wɔn siw dan na wɔn gyina na deɛ ɔpapa deɛ no kora nyɛ yi wɔn deɛ ɛno nyinaa hɔ ɛsoso still ɔpapa deɛ no ara na ɔyɛ yi sɛbi
me na no fiti pre kwa no se e man ko tao se ni pa le man tao ni pa le man tao enti dem mo ba so na wo di ade na me nti ase se bibi ani a wo muntimi na mo bo me sa ko brade ade na me dimi aye because bra na aye kwa ma tumi anko mo ana mo fa se foi ene mo ana mo ko ya edmani na mame enti se na bibi ba me ade na me ya afa ho enti nya ore abusu fani 24 said yedi mawo yedi jawa ne yedi asoa wo ya yedi jawa ne yedi asoa na o se waka na abranche no ogusu a wo yesa na chese bu na wo mu na se o yesa so a na chese aware a maame ne ko ye no sebe na busu anya hwe ono anka se mu wafrim ajapade oni ne kunu ye ya anka bi ye ne dia wa wo banti enka ne chefa be na busua e dia ne nana betena mu eno okay abusu apani akle amaye na chese onta kwa me na chi kura omra samo ofo so asema na manego so America no aye beda busu apani ase wa church nsemu na sebe baabi a ye chichi aboane panifo so ho na edai sebe san na edru me bia ye ntimi nto de nanano maka ani panifo atrase aka no ntimi ntum but kwa me no afa na dwen bi se wodi eni eden edan na maame ne tim no na nani bere because di ka kotena mu it will feel so ho ne comfortable ma one ne ma waware ha eti eno nanso yenka hu se yemusa kwa me se ana sabe ni nuanu musa omunua be ma ne se ya de maame ne ti ase a enko de bedi maame ne sa ana ko be maame ne sa se wontimi fanya maame ne sa de a ene na mmera na da ho no ye hia na enye ye awa santimama na kwan bi so mmera bia no ye hia na enye ye maame no edan no ne de maame ne pese edan no ye ne bia no obetimi de achabonte so ni kwa me acha de ama sabi abrabo nya bona ka kokko ona mana nkomotam so ye be ma ana oda mem meboa se ni nwa man mienu ya o mienu ya man no enda dem etika wo na wusi dan na ka sabi mpraduasa wo de ama onwa ma no wo fasefo maame no ebi kura na mo papa no de mba awiase no se maame ne bi a obu fa ho kura ba bi a kokonya aba tesa sam ne yo ebi a maame no sankone maame papa ne ti no ja wade ko ya ke bi okonya aba ba ne nyina achi no watrase anu aduane ma wo papa wasi wo papa no ma wo papa sabe mpraduasa nipa yenya so abofu nti ebi a yakaka de kakra maame ya ta ho wanya yafunde enya hwe enyame asam enna papa no sabe wabo sese yemu sa se kwan ye fa so edan si so ebesi owunim wo kwa am no unim enna maame no nya nibrefo na ya na edume bi amakai maamefo bi a me de mani abu omo kamo obawom nkonsia nam de akokot na maame na to no boase ene ya che ene ya do de amam edienti na ese maame ne de amam wani kwasa na wa he lucky sami wo mna samo a kada bia mesuma nipa mama edai edan kwan ka me nkotrem ka won krofo bia komba kotra edan nim na kwa me wakodi wo mema sam e wo mo so krofo be scorpion me chiawo krofo bi omo kromu a na pamie so me chiawo scorpion ne de eye nipa bi a wontimi fa nkwasasem ni no ye krofo bi ajangujafo bi nanka omoto nanka kwa me no wakoye o mema sam se na ewire ani santomago na ewire so egwen entoma hare emso wakeka ye nwen na enwen ekwan bi so nso sabe wode opese mra na wode ye adwuma opani ma meka sam kyerɛw edunwe bi a meka kyerɛw se mo nya den kwa me no wisu ani den mo nya den chana do na ukoye de padro kwai no meme no wanka mabu no asema anyira entwa edanya kwa me dia se wotieni a se ya na se fidie wo so katacha wo se yesi eni atam na wo ye frɛ wa se eni ha obi atam bia na ope na producer am frɛ se no be kasa edebe na papa be na wada abraba be na wo boy ya se be producer kwa me wo wa yire ho se eda wo ye dia masabe wo papa yire utu akọ we ceiling fine na akotutu e de akoba wo dem kwa me onyina baabi so obi wo futu sem bi
ana na busua pani ana sabe obi wona futufu onim kwame a wone kwame nkasa asante a yenwa aboa emutu no yedwa aboa edan ye ho a yede ne yam na to so etu ya de bia be very careful because saman ya de na we nsa maame no ne bre so aba maame betra wade ase no sebe mpreduasa wanya yefun de ena wo se mimi de manyani me nana kwada kwatram wo se wo sa aja kan ani brebe sam any sign okay and no ma we na times ana du mebi na wo kasa no hwe na wo che nipa bi kwan de betima ya ne se ponko abodama ni wura mo odam bebi betimi de afa eni ni nnuanum na omo abrochire no omo ni omo nwua ba ma ba ko no kwa me nan kasa yenim de betima ye wo kwan bebire so omo ne kasa adan we adan ba nya dan bia wonim krofo omo si adan ya ne omo shafam naira power mo poku transport wonim abrabo mabo ya omo shafam ye dan we hu wani abre sabe bemba katachi sabe wo bema abre me da wo sabe wo hwa so na wei maame oba na wade ebeso mo papa ebre ye ne dan ye de ama no o ko no de je nana wo ye hwan ye sabe ye frawa wo din kwasasam awo ya so say eni wo fe ni ha adwuma wei okay me do fo so masem nyina no okay kwam ni wo tie na omuntu do fo ena ni kire ya edan ma opani mo ni nya den wadan no me catch up mo ni nya den edan na waye no enye sabe ai dade bi no de asi wo de me catch up no enye dade bi edi mo ni nya den na kire no enu be din komo akire po kwamna bla de me kan say abrante ye friend o say friend say kwame onyini ye onhye dan nyini ye but ase enti ase o pe eniema bebre egugu oba enye ne sa me ka se obi nyini ya sabi ono odwen nkura adwene kakra ewo ono na fam se we kura no eye wonana ena ebidia de wonti empanyin sem nase o dem pacho wataze wonti empanyin sem nase na bema otie de wabeta katakati no nufu we de na yi we eye butu ne kwasem eye butu ana wo de dan so komo obi enipa so bekem ti wankasa nya daaje ne kokot na eye butu ema obi mfa eye wona na de ye de ama no otase ena wo hira so ama mpelifo atraso eti se wo trase se bi enipa no mum trase no girlfriend no baba kika sabi eniema ensem fata de ache no odi wate no tinte so gusu de o se ne wonu ama hokwan wana tinte so gusu ne girlfriend on ne tifi ho no kwa me ne girlfriend on crowd was say bra microphone by microphone no on crowd was say me ne hwan dan me nua na me sibidia na me baba prifi me ne hwan enti kwa me ne girl ye dai obetiti nteso gu me so na aye ne dai se that time na me ne boys no music sa gate no eti o muti gu no boy ba ku mu se me ni abra me ko gen so na ono be yire me se gen ye trap de mam se ma o nteso no gu egu manim sa nteso no de mu odu ni bia de mu odu pa na picture o ti gu me so e sane fo ano ha nti boy no ba yire me se o ma me fa me sanka gen because gen ye trap de mam se wan we a me saka gen na ebi obetimi ama menyasem na ekoba sa no nteso no otigu so no kura wa ma posifo aso ante oh me mama posifo aso ante na pentu magu na handkerchief na me pepa na boy na boys na pata me anti ono boys no mo anhuru oh later no ono kwa me no kofa police e ma ne ba fie ho what din fie say me 39 me ko 14 okay baby akameka say wo ba dia uye ye ohun eja me nyo ba on na tu jina no ba no tenta so gu so ewiase no se kwa kwa bana yanku yanim ewiase ide kwa bana yenti asema okay wo de enipa go ho etifun kro ntwa bibi kakakwa enfa nya evidence kakra o se woni evidence bla because we no de direct o sama no fikesim etikante so no woni no komo obi ntwa picture kwa na se onyi video kakra pani we ke be sama no asante oh yes edi na wuye edi pa na wuye
when a man go back into Swiss, I know being a coffee be bad in a call. I get your boy. I say, I'm not a sinner for getting in that 3 months. And to go quick on number was what it is. Yes, but it is Swiss. What mamma, I'm away a Pahuana. I'm Pahon, Netie. So was Susa Waya, but Obano, on kind of homra. Sadio Yaman and Kada. Asante Yachi. Intersua Yafi, Yantin Woody Paso. There be none of my branch a bit a frinka never. And the do baby a papabi. Sabin Pedras when you do baby a woman shop. I'm sad to grab say. I better wait here. I damn it, Timu pass him. Na a barrier be a water can in my 7 Pedras. Ni Jenny Jay or Cassatia Pape. Sao Pentam. Oh, what dear, Cassatia Pape. Ay, sa just what me ameme take amuno. Wa ba ko sukon ma wudi mata. Unim de hame. Unim so yale an ka befu. Ka befu kai. Ay. You na wa hwehwe ne mawre no. Oh, ana o kan say. Hwa man kan so side ho. Awurade nyankopon no ko ho. Hwa eno ma bu abonsan fa ne ntem. Oh yeah. Me na meka cho. Enti ababa wa no papa ne ye ne den. Papa ne ye tla o. Ebe ya suan dia ma ababa wa no. Yetla eyi enkwankwa ya ye kwatachima kwa no so enwula mu baabi na papa no ka se wokodwo nso aba on sa ye last one na woduru ano ho na no wagya ne baagi wo mu no ote habai wo kwa no ye nwa haba akola wote ye ene oposa ye ensuo ni ba ye no a gate no ka ne gate na no ho no ene wo chim wo ka se me no chim ni nsuo na haba ni nsuo bu ka no ho ye ndo na papa ne fi ni bag sa wo kwa he obi otika mu free kuma se ya kwatachima no na mo adu kwantin fi ade shemai wa na ye fa ka no akoso ye wa kwa de me na na ebo watachima free fm ena papa no nkwankwa ye tra ho na ochim sa haba ni nso ye ho haba potia ye ye ababa wa no osi fom wa papa ne si fom no fa ne bag ena osimonko papa wo kwa be foka ne me so da bi owura anim ana owura anim o ya mu ya sa wo kwa no ya ada santo no boy no ba bia na baba wa no start so obejo nso bibi obabi o wajo nso sa ma ye ko na se na ani enyan na se driver no kura mia ni speed nim ye do ya na Holy Family Hospital Techima straight hospital asem enye ene ya na de ba 2G na nsa na okoye owu ye na ofri man me free baby anam na nkan so batim we free cropoti ana wo enti ababa wanu Johnson sa se na papa na Johnson si ya na nche na se de no onu ni si de na eba na e ma na wo kan mu bi krampo bi wo wantoma entoma sini e de esese ni ebiese pipe ebiese pipe me na me ka kiro sa no de o ka so ba Johnson obi aso nka sa ababa ma ko so obi asuro se de wo de ya me wo de mo mo ko pen wo hen o ko pen wo wura no muko ye ho ba bi fly ka no kura ye kwaku ye ma nipa bi ti ase se enipa ye no o mo furu sa ne bonsa ho no nyina ne bi no no kan mo ye kwa ye hia o no mo na ye ba ye san hia o no mo nyina ne nipa sa na te eti ababa wonim ne din okay kwa me no we yo amafo tie obi a wonim se kwa me no se minim se obaba bi friend sa kwa me na ade a waye nie na opani wo kasa no amfa no amonkro eno ma bi se mo ba na mo kasa mo fa no monkro because asante ha wotintasuo egu obi anim a ye chi o hwe wo fi sanete enti wani enya ma ne nkada wate wo evidence yo uni evidence yo ah pokwa ma se ma enya evidence pokwa na fa de ni si okay yo bra enti de ne ye kan se emu oya on eto dapa na ohwe wo classmate ana obi a wo chen no ne wo di immense much wa ye ne mo oya na ye mum ye nyai ana wo di enfam na kwa eto da nyamla bebre sa o sirado no ye ne action ye mema mienu ne mohia ana modi sabu public ana ya bechi mienu nyina mkoboka be mani ba ni wa chiro mense obo no obo enkire mienu kuntokwa ba ko ne bu ba ko eti wo ne so ye ya wo twan kontwa na wo kotra akoya akoba dia wuntimi nkoma ne yeyo ya tintasio egu so e makobra ne me kura mi hu oba odi o cheka mani jao because onye be ma ba be ko bi anso asem ne ko ba bia wodi bem wuzu di bem wuzi majai ena fo nye na tamo tintasio gu so yi ayi kura na yam kura na etibi twa kamna kakra ne ko onye bibie gira so ne ko sige na sumbe mienu wom ne do ko police station na de che police station be ma hwemi so ma do da
Cobrani na tinte so gumani my boni bay. Na de che police to me. Who court to kona catch court to say. Me na me sin ni so. O tinte so gum so a. Court to be catch o se owura. Won go fie ne ko cat no fie. Oh, intimate na se enye ba na onye ba. Me papa fie de ma me. Maye 2 bedrooms aka ho. Obi antimi mfa. Sesem mfa ma han. Me na da ho no mo am emu nya fodwene. E da 3 bedrooms mfa ma han. Me na me de ma loko no. Wo ye bemma koko bie gate no. Na ka yu chasi. Enti bra wo no nya den. Eye ne dia. Ye den na ye nam. Kofo je pade. Se boni so betakawa. Buno. Mese buno. Kwamna we no abrantie me yat na se kakras. No I so person de mra ye adwuma mra no. Bra ogana de obeblu. Ne 1000 kakara obi di bla. O mra ye adwuma. Wo so wo no bi akwa amene mo so. O ben kasem mra nya adwuma. Ba me chese mra no obebre. Bra ma me kan no de ma me tima kase. Obi di sa la. Mra no obebre la ne wa. Ono no bra wadawruma. Se boni temte so be ko da no bi wa. Ma ne mo no ne ko police station. Mu mi no na mo de sabo public. Ye ko charge mo. Ye fere. Me se boni dua. Oh Dabi. Ah na wo de Dabi. Me de Dabi. Say mema miru na. Mema miru Dabi. Enkoko ntokwa. Ya mo de nye. Enkoko ntokwa so nye. Enkoko ntokwa bia wa de nsa friend ne kra. O kra kra wo fi o ne dia. No de nsa ko furo wo side wo kra na. Wo kra ni wura nyina ngu. Uti da meka chono. Masa papa nya wiabo ne nyawe. Wo de ne di na eje da no. O pe ho no. Beka se me ntase. Holo no. Holo ye nya da. Wo cha na ampanifo ne tase. O mu ka. Dabi o man kan sa. Ah, and the bra ye di anu se di ne kwasem ni man nya eja no. Okay. De bi nwane ka no me fa na so. Oh, bra. Dabi on say, Yesu kra hwe say, enkofu ye gu aso de mu hoi. Maka first one yi. Scan one yi. De to so mi ensam fa ba kakra. O twa ba ba cha bubura nwane. Obi eti to da mani kenya no. Kwamna wo ko bo ba ni sesi apa. Ah, ana wo ko kunto kwa sesi apa. De mra wo Ghana be ka so de mra she ye wo ho. O say. Enti wo tie kwamna. De se so ya ne sa. Ye mfa dua bo nkokoto. Adomo. Obi bo bi dua mani we mfa ne nkokoto. Din. Bana sa so me bebie. No wakwada se. Omo mu de dua boro. Eti ye de ye ka kire wo se. Hwe oba na watenta so ogu so no. Ye de ye ka kire no. Ye from ne ekosi fiada. Ese se obehu wabusu. Na. Yento ko biri mu. Na Kwame no so no. Ontwe ne ufri da no. Ana bla. Ente sa wode ne nsakura kwa da no ho. Wode me ba. Wode nsakura da no ho. Na wo kra ofio na kama ofio. Na wo side wo no. Okwada wo kra na. Okama ne bewu. Ane na kwasem. Open ne say wie a ye ntrechire. Ye ni nkomo bi. That's all. Na again yento ko biri mu ne mu yi. So atente so agu. Anu so me no ya adwen. No ma bebre o. O no ma bebre o. Abrotia. Oboso bema. Ya asemo. Oboso bema. Edi nka no ma menka kire ewiase nyina se. Ewiase wo we no ade a enya wo dia no. Emfa kaka bensem ene wo mensem enkonkoje. Na omai Ghana na se omai bia mu ne ye won hihye ye ne mrakuni na ebo ye ho eban. Ya eno ena ye di so ha se no monte no obi ntimi fa ne mensem ene na betra ye ketiketi entimi entwi fa emra no so ofo so be ma eno fo so ye wo corner ware okoye bi meka se bia ne chromosomes ne be ma ne chromosomes ne na enhia na kwa bi so na ka bia ote ne ho free be ma ne ho a enko be kwa kohye obi one ne de no ebetimi abomu a ebetimi ama no oba na so otena ware na se aware mu nsem no edoso ansa na papa na ebekwa ne krechi krampo no mami ebreye ansa na papa no o free mu na sabra na sebio pentenkwa eni amane abeblesa na enofosua efemu ewo ni kunu no ho mi bi sasa akwa abene that time no where was he na wo hefa na ewia so we no se bodua anka na ntwe to a enka konfo nsem ade ne nya wo dia enkopre Ghana ha se no PNDC law 111 elfo so be ma afi apema henkunu eduwatwinum 1985 na Rollins time o mu hye samlay na obi a wanya nsamase anase wanya will no samla no na no mu gina so a wonum timi di che japade enti kwan ya panyimfo no fa so mu che japade no enu ano no fi se wo hwe interstate law na wonom ehye ye na ofo so be ma section 4 no me ridiculous one one was say where the estate includes only one house
the surviving spouse or the child or both of them is or are entitled to that house, and where it devolves to both the spouse and the child, they shall hold it as tenants in common. Say ejabi ana bema bi software makama se metre usu bema se bema bi si dan na so owoyire ewo ma kwa bi so no so wanya ensamanse a PNDC law 111 section 4 clause A no A1 was say ema no ene de oja na kire no kunani no ena ekodi wonum ensem ida se bedi ba konsem anasa wonum mienu nsem no mienu nyina so komu a wo mienu nyina eye tenants obia ni ho ye fie wura wo se fie particular na esi ebu akwa na ye ka ho asem no konkromase na fie ni si kwame onye fie wura na onye fie wura so da kopim sai obefra asase so anase onu ankasa no obetena se amatemu da ba beto no eti wonya mensem na wo ye ni dwe na wo ye no enye time bia na ebetimi afre oye hwan ya ye frɛ ne this time a anase ya ye te ase no no ɔkyɛ ye ne ana o papa na abɔ de bra akwakwati ni fifre amuwanya oba papa bi ejina na chi behind every successful man no there is a woman na otai na chi eti ka o papa no fi se bia nya o maame no a eya wota na che no fosu a wa free mu okɔ ne ba bi nyakopɔn fa ne krense na officer sa bra na nka wa bɔ no enka bi obetimi abɔ ikubi se bi obetimi abɔ amana bro so ebetimi so abasa wo dada woman no enka wantimi bezisi fie na ne wuti ba akobɔ konkrom ase na wo ya o mensem no se nyata bi time bia na betimi afre ye kasa wa ha se no mu a na mo ya mensem ekodru mra ne mu so a afre na mo behu abeg ba akwa ye frɛ no se odi tombra wonam kwam woti wonti menye ne emra ne ka kire so ofo so be mantime ka kire kwa me ne se ne ya wo ye no won hwe ye na daach no wan kasa mi hu yanka Ghana mremu no ofo so be ma se ya say ignorance of the law is no excuse. Sabo ye men sabo ya kakaben sabo ye nsem bia ensem fra na se ekire ebra ni du na akojira ho sa meslem na minim se me tiamla na se de me ye ne tiamla ye se enye excuse nye no ene be ma ye de ho achew anasa wo ho achewo eti wonya sane ma na wo ye no obi akwa nyame ayadom wo ba betwa so aba wo didi so na nka wonya one room me ya okra pa ye se wo finhia no kwa ni mu 30 to 40 years onya akwada you should be matured. Esa o papa si dan en wonya ho akwakwatira mu ti ye fra wo a wo toto mane ye wa ha se no na wo ye hwan ye fra this time I trust one na say eboro so hwe efidie we say so any your program yi so ne ye fra mra hye badwafo kra mo betena so ebo wo no mu a ye ni emra ni wo mu di what you say na wo mu kra po mo si dan wo mo bo mo bra kra no ye fra wo no mu wo kasa enti say wo papa na abra na wo de wo kwa akodi a wo sa atwe ho manso wo ho no enti aka chance wo mla form osusu ma ne hom ne so osusu ma hantai endware na ne dwendware no no onya ne nsam na wo keka no epanyimfu aka ye se ye tumfo no wanti a wo kwa anti ade abofra wo no opa de kokwa hu a epanyi si etedama ba na de kire no what ye ka so mo kiraw ye kiraw de epanyi sese obi nim a obi kire de wo ye de nya ne kwan no ye kiraw kwa pa no obusu apanyi mu a na nka obi a obu ade fere ade bia do sabi ne maame kura ka asem na papa ka asem no wonti anya na busu apanyi cause abusu mu ni nyina no ono na ye head ono na da no na so ono na ka no ose wonti papa kura kasa kura no ne ho ya mmobo no ofa kwa kwantwi esra so breto abusu apanyi mechiaw wo ya abusu apanyi na se wo ma na se wo busu mo da won ma no na se wo mu hya wasem mu fa buo ma wa eya na eya ofa de ebu ne pa ofa kwa kwantwi nyame nhira what na abusu apanyi ni bi enti no ene ebia wo ye wadwuma kakra ena wanya wo papa fie tim na wo krampo nya wo papa fie no krampo na me nya sure say wasidan what you say why won see dan bi nti na wo kopre da chamber e ho no na wo da same edan ba ko na wo dem no bebe da empa do krampo no utimi da ni nyina so mattress no utimi da ni nyina so ansa na ade achi of also bema kotere ma me fansi ase na me kan cha so nim de ya onya de ye na onya ne mensem na wo ye na bo kotere wo se de wo to bo abo no ne ho nya na hye se de ogina che ka se wani gine papa ha no
ababa wa wasi soɔ wɔn tena fie ma yɛ mɛyɛ ɔho adeɛ wasesa wo ho de akɔ akɔgu bɛrima so na bɛrima no wɔdi nsɛm a ɛnyɛ ɛnsɛm fra na sɛ nipa no a wɔne ne ka no wɔba bɛka a wɔn wate wɔn mu ntasuo de gu bɛrima so wɔn enipa bi mu sɛ no na yɛ anasa bi yɛ no ɔmo wuwu basa no yɛde takyi ma de ɔmo nasa mo akɔfa bɛto mu no mɛsɛ mia na mete kaa ne mu kɔmɛhyia kaa ne yɛde fra de hyeman ɛkɔ yɛ duru nkwankwa yɛ tera wo kakra na saa asɛm ne seyɛ wɔte aseɛ nene ya wɔn mu fi sɛ bia bibi ne wiase no meka kyerɛ mu bibi wɔ wiase papa na ablabɔ no sɛ wo mmɔ akyire na sɛ bi wɔn ti ablabɔ na se sɛ wɔn fa wɔ yaw mu wɔn fa amaniya mu na se wɔ dɛ ade abe na wo pɛ wɔn pena no ɔmmɛpere na bɛdi na fa wo ma no bɛtena mu nyɛ saa ababa wa sa wo de sɛn yo so de sɛn yo wudi ya me ya adoma firi kyerɛ kɔ no minim sɛ yɛbɛnya wɔte aseɛ na wate wɔnum ntasuo sa wo se ɛna ebia nkɔ ya na se wɔnum na enya wo da wobɛtumi akɔte ntasuo de agu abɔnten na nya bɛɛma so enya akwadaa bi ɛna ebia wo te agu no so bɛɛma yɛ ogyina ate no na se wɔte ai wɔnya abɔfra sa wate aseɛ ɛyɛ wo boy no no a menya sure sɛ nka bɛtumi ayɛ saa deɛ wo pɛ sa afoforo wɔnum yɛ se deɛ obi de yɛ wo ɛbɛyɛ wo de no yɛ saa ma afoforo etu pa kyesa wukunu no ya woda wo nkyɛn wɔ mpa no so no woda n'akyi no wɔyɛ bɛɛma ɛkyɛ bɛɛma yɛ ana ɔfɔ so bɛɛma me kasa kora ya yi wo ka kya baba wa no ɔbla me pa bɛɛma ne kyɛw anya sa na kwan wɔ hɔ ya de ne bɛ kɔ fikasiam ama na ba bɛ dware no ɔpa kyesa ne ho ofi ne ho bɔn enti niema wɔ sɛ wɔde dware no no tutu powder ne aduhwam ɛde gu ne ho no ya de ne bɛ kɔ akɔgyina hɔ no aba bɛ kyerɛ na ebia ɔwɔ nkyerɛmu papa bia waka ma mpanyimfo nso ate sɛ nyɛ saa so de a baabi ɛsɛfata no wɔde bɛfa na na we ka no we wo pemela on pe basa enti o mo se won ko bo ne ade no wan hwe ya ba san kotro de bem e be kwa akodi fonti no se de osi dia ba hase no no ye be hwe se mra ba yi adwuma de se fata no no ne na na bre no eso aba no ono na busuon bete de eno ano no ma no asi abrante na so de say obi aka se wo mra odika wo mra wa ma home so du ba bia saa na de bayew no watenta so agu so na ntaso nam wano ho omo didi nkafra kwame osi afa na kwame de ai kwame onhwe yie kromo ase kwame onhwe yie di ama me wura ho na nwumire ni se sebe mpraduasa se woba bi ba wiase na onwoye oba bi ba wiase na bibi nti wanwo eno nte se wonye nipo ana wa mebo bre wo wiase o God created every mankind for a purpose ebia na nyame ne hyehyeye mu no saa wo ba no ono a ne hyehyeye ompeso obewo na obeboa foforo hwe kwan a wo hwe so ehwe nkoda no wokɔwo wo mo baaye no a wo kwame wo begye japade no ade aboso hwe ekwa bi so no se saman wo wiase a saa kwame ne wonyina yie etina medi ka busa Douglas se maame no de dan ma no empanifo ben na ya dansefo wo so wabusu apani kura wo kwame wanka bi ama ki hu ye etuo de enyachita aginafo a na ka etuo eso wabusu apani kura wa yi wa ma etibema Douglas kwa akoma to yem ahaya Asem Mpe Nipa ono akasa ne pene ho asem na saa baba wa no de memahu obia ne sen kasa no atente so agu obi so na ne se no apropa na ye green na ne se na ye mre wode body tree ana se brush kraka na epra moja ne nteso obetia no wate no se do mo na samu akan odo mfa nyoma bi ni agro tibema kwa akoma to yem wate na me de mekoso no maka a kire Ghana fo no bi se so ba bi anwo na ne tifia susufo wano kɔ ne ho na saa ma no mistake omo dume wa dume efisom ni nyankopɔn wa pam tika wakoma to ye mwate 0551 na 31 0551 na 31
0548 931 931 0548 931 931. Hello. Hello. Udin baby afrefre. The friend Kenu, Pepe Samangate. Yentio. Radio, yes, you went to what you saying to me. Saying, in Paraba near Yaw Osei Aboagye. Sebi in Kaide now, to Sugu before. Sebi, so phone as small as the best account. One of my other video, let me power Tony, I may have any no thing to say. One yard. Is it never can be a second? And you're fine, because it's the system and them, system nice side, in airport. Sebi will be you. No, Jadiama, even though in Marmia, or Giant, Eodia. One year, okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. For Emilia. Auntie me yentio. My Emilia. For Yenia Berman. Warme. Danko Bapa, the 20s when Nimpama or Win. Oh. Papa be with a crewman of Mammy been in a command, catcher, Papa say. Eddie said it. Or Simi Jan and I go Papa Nenu. And a papa never said, Usu Jaw and I go on, said he now so baby bone. It could drag him, Fieno. A cow will move my manor. So, could Jan and go bear menum, the other one also baby. Now, none I will get woman when soon be a baby. So, I'm not just a so bang. Nay, not so bang. Oh, dear, Asem Mpe on a map. What it to swallow your back, and ye. There was some punching and no pa, man, no pie. No quite no so no. Won't you? Won't a blog with that one will be back and so on. I come a man while I'm out there, and if you can't get in, I'll be to my man. Okay, hello. Yeah, Mama Joy. Ya just so baby afrefre. Yes, to say. I know go phone him to be you, yes, you. She papa kokoya de ori. Tu go see ano. Sana branche no san ko again. Ufuka kakra da buto na de afuka. No akonse na bra no betu na be. Simple. Chewi asese obi a be simple ni force kokra man fair say obebu hile guma. En first of all beta so. Me ma judge na ya. En ka sa again no. Na no chinshi say ya. Be bokra bo na mfa. Be bokra bo na ke mfa da. That's a first common. I mean, come on. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free. If I tell something, if I can contribute to a program. My Ethiopia. If I tell Mamma, everyone now, free more than Diamond and Nana. Mamma, no, look, no bano, XO, Mamma, and Nana, they manage to making. I don't yet. Mamma, Papa, no, or me, Nana, walk into my or mobile brother, they see you. I said you are going to near Jumo. Any more bar, any more bema. A man in no more yard, no more the Japan. If he or more the show no more Bobrano. And you be man on who I see come up, be man in the sea and dying. Bobana should be a woman, no more the year Japan. If he come and can say, never pan at the city. I'd want to be a woman. All my time, I'd run everything for 8 years. If you don't carry Mr. Mammy, it's going to be a woman. Eh, dear, they man about Quahuma, now Banner to the Quavia. No moon happy scab one with the about the sea dying. It's a family only. Okay, hello. Peter, ain't you? I think I know. Peter, down. Down, Kaka. Why not? Okay. Again, will be a green center and a circle of Bogano. But
but you want to say Embra Dana Temuji and say Obogeno. The Tia Oba or the Began Mono, and you know the other Damono now, or any Yakatam Mediajan Hopa. And one dear small boy don't get in our one. Now, what's a man, and I almost come over and see me at the next Indiana. Only because I was turning top on the core and I get a Sumitoya. Then I'm with my keyboard, I'm all saying the Demaco Depot. It's not one of them, I more who is less than Rao. Okay. Okay, Yamfa do chato, free for chato. Hello. Yeah, Oforisuo. Yeah. The Mawajo near Jumapa. Okay, Juma da say. Me doing a evangelist for the but I said to them. On here, who came here, and you may want to get to the a good idea. Most attack, number of dragons, number of form, some of the great and some doing programming. Now, a bunch of Kaka make a say, make a pass and them and say, protect you. For the first lesson, the bunch of community say, and a woman and home. We have to do baby na oye bokwa nyame na etisi wa blabo no be bi any within community abanti no e kan na wafa so ni so dia be dance Asem Mpe Nipa no be bi wo mo be temi ama abanti no kwati se wo tinu kwa ne ho pa wonya ahonim opa friend member no na won kan tell me say ma make me bra wonya ahonim wo dem be ta me kan nya ni pa na honim bu ni fo obekisa na me come on we Islam. Okay, ahani adu ofre no enyina besie enti kwame wote yenka adwobre wo pa womra na onfa na yire ne nka ho anyesa obebo ka dendene ye kaseka na wonsantie no ntie ne biem se okon na wasuai no opeso okon no abusuafo no kromo nta na chi onya de wo ye no na ne papa eyire eno ne ne twesa amanso no etipani Douglas kwa kuma to ye mwate ebedi akira ma enkunimdi aba kwa kuma haya Asem Mpe Nipa Sompa Asem Mpe Nipa no ye de ye sia ye hwo kwa kuma to ye mwate na ye twa ye ho aba efiri se aboatatu atatia betwa so a na wonam emaba so na sabre yaboafo bi adawroma na Asem Mpe Nipa eduruba bi amote yenka na asemu a ye kɔ eba ye ba betie no eye prison komo na avreho eye prison komo avreho papa ewiase na nkasa no ano duruba bi a medwene ho amentiase a medwene ho enyeye ye nkomra wate ni metie prison komo avreho abrantie bi wakodin sensemme ewo prison na wakɔ na wasamba avreho ye nkomra wate. Prophetess Dr. Eunice Holatu. Prophetess Dr. Eunice Holatu Herbal Clinic. Nasem ene nyumiri ye kan. Dodo no afre no Davi ama. Dodo no afre no Davi ama. Na Davi ama no. Nyankopon no ankasa no. Wonimdie ene nyoma pia wode dum omanfo na ukọ prophetess a wosaye doctor dia wode haban na sayade mami enim habai papa eni pem ena epe mami ekira kwaya kumase ena wababa bepie prophetess Dr. Eunice Holatu wono ena edis adwumadie we na woye wo bia woten habai ankasa eno ti doctor prophetess yen kan kiro se ena nwumre se wo pa yaresa efri hunhum efri krupo twedi ampo ho na nimdia esan ewo haban mu pa ena no so abodi eye doctor pa dia ene Davi ama ena mekanfo na me ama wo diabetes no obetu ase na wo de ama wono kura de wo so wanhwe wono obeto nchia efri se wo tumi ankasa ewo nyame ho ena wo san ewo nimdia wo haban mu eno ti wo bompa ye no na wo tia haban no diabetes obetenete na prophetess men kan kiro se eduru ba bi na wo so pi kura no a se wo so obesity no wo so pi a obehwe na nyuro bi wo de ama wo se ade bia ye cancer betra onipadua mu cancer pa abetra onipadua mu
prophetess Dr. Eunice say bra obetu ase na wo de amaw kidney no ena ho aka ye se akoma no yade bia ka akoma no a yade bia da ka akoma no a ye fa ye ni enchim e prophetess Dr. Eunice wo dodo no afra Davi ama wo betu ase na wo de amaw kama se prostate no ena ho aka ena cancer no bi kura wo ho a obetu ase na wo de amaw na wo se meka cho se eduru ba bia nipa no duru ba bia wankasa wadwene no wahu se wodwena ensiso na ekọ akọ ye dam se ye dam ko ade a fo ani kirem wo prophetess wo na won sawo yade habai na wote na wode sayade enyina wo ayija wone konadu yadom sukuu no na eben ho eyija koradu yadom sukuu no wonne no na eben ho yenko prophetess aso yei na yenko saye ho ayade efrise wo sayade no obompa yeso aka ho no na kurupotwedi apoba saye yadom wasom na wasayade no na wateso emfaso na empo enase no yasade ama basaye yadom kurupotwedi apon 0542 926908 0542 926908 aija ene koradu yadom sukuu no ena eben ho prophetess Dr. Eunice Holatu wono ena sabre waba wosa omanfo eyade Joe Apau Electricals ye ko ni akwakope kebusu papa na kebusu anan homa sabre asanteman agiatum energy commission de star policy so say asanteman se munya Joe Apau signal kebusu no bia eno ene beboa na ofie no a empepi airtie ehye no ni nyina atu ebetwa no eye signal kebusu a tema ene ye no na empo ebi abeso asanteman yeso na ni nyina kofa bai eye Joe Apau enenti na se rompempa ena yede ema Joe Apau latishi fo nyina agiatum efiewurafo nyina agiatum eno ti signal kebu de ubedura asanteman mu a ni nyina eye kopa woya 1.5 am 2.5 am 4 am 6 am 10 am and 16 am de keka ho wode edi juma underground cables bia Joe Apau se wo bana so ya obenya bi ato transformer huduo bia Joe Apau wakofa bia ba na signal cable ba ye no Ghana wada na wahwe na wode ede wo ye we abra babedum ye se no na beboa na anika se wo mu se wo signal cable wo ya ufi a twipa eno tisika bosome so la tisifo betua no obetua no ketwa bi eno ti yakodwo apawo ne yakoto signal cable wode wo ya ufi a echeye papa eba wo mamu emfiansiani wo manfo a wotemane nkran agiatum afi na Joe Apau kofa bi ede abakuma se Japan house oni MTN no na edi enhwani mu asisi tazi round de nyame ubenya bia ato na meka wo se wodi wani kirem e Japan house a nipa dodo no a na wo ya no otobi enti hwese Joe Apau na ubehu no na utododo a wode bekọ akogyaw saa na utododo so a utumi eteso na wode ema wo se hwe Asem Mpe Nipa fo no na eka boyedin obeteso na wode amaw yefre Joe Apau a matufo we so 0246905898 0246905898 ana 0543934550 0543934550 na yenko ko signal cable na yemfa eni edwuma kama Dankeba complex wo frem dank say sabre abasobodie no a na manfo edema dank ene o manfo wo becha na de no anya asem ketwa adentia ni nyina ne se won yede a wode ko Dankeba complex aso ye no watumi atu ase na wode amaw he Ghana haba so bi efre ne se na ye ne yam na ye ne yew na ye stomach ulcer dank is stomach ulcer kra de wotenete sisi yade no wachiri bramo wachiri kase yefo ye ni enchirem e wo Dankeba complex yade ban e na dank ontumi ensa emfa emawo usisi ene ye oya be maduru babia no mama yono emu ya mrepe wanhwe ye waduane kura yen kata so afenye de hia ne kasa na ayire beka akire wo yenko dank ne emfa yesisi no enko yesisi yade no na wontu ase na wonfa mayen yade bibre biada wo bia odwonso wo kete so opani odwonso na de show ma eduru babia odwonso kura wo bre ansan wadwonso yekọ Dankeba complex na yakọ akwakutu ase na enam sa yade de dank otenete de enam
sa yade de ba no ye hwe ne ye ya na no de pa dank se ye mrei na ya no he ne be hu dank pachi number 2 one City Life Hybrid School no na ebe ho se wo fom kwan dia na wa frɛ e wa homa trufo we so 0244 017556 0244 and 0266 593330 0266593330 na yenko danka so ye na yenko nyekotu ya de ase ye tu ya de ase dia na e wose ye premizo ebinom operativo so etwe yen sa na 5G meza ni duduom oba Sompa FM Sompa TV a ubenya mizo ene 5G meza ni operativo bi fakogu supermarket na eton nete so emfa so umpewe na apede duduo no a na so ahwe na wagia tum se mizo mango flavor ene miss fruit no eboa nkoda nyini pa na 5G meza no ememma no ankasa aboaba so na nsa yano manka so potem ho ememma no me galamsey no 5G meza omwagia tumpa papa bema koto 5G meza na efa enyenyere wontwere wom se de beye paso nkomo ebeye odem ukwa adwuma ba no wabra 5G meza ebeboa Bikan supermarket sister sewa ewo achem oda yeko yebenya biato 0242424471 0242424471 achem oda sister sewa ne manono Mama Esther Adom eni Asomdie Junction Baptist University wono no enedi ehwani mu pe yenko yebenya bi ato Adom eni Asomdie Junction Baptist University wono no enedi ehwani mu pe Ever Bless Everpoma ewo adujama yenko ni benya bi ato Ewrade Adom Enterprise Mama Taylor Fomu Atama Mr. ewo Boase sa na PNC Ventures anomaje taxi station wa wono Charity Hospital no Junction no ena edi ehwani mu 0244560765 0244560765 nienko na yenko tobi operativo 5G meza ene mizo otwen eya anom de enye mbrosa enunti no ye kanfo na ye de amam obi biada wo topono wo ye yie mekanfo operativo na wede amam wo mafo dodo no a ena aso ahwe na enie wo motu aguso eboa wo mu akwane yansa nyina eso de wo ba no anya atrase panipa mema wakwa aba ye ja ofa prompt say na me adawro ma na so ofa me ho odene pa nyasem ketwa udin de say Osei Bonsu nipa cha ya deshidin edin we boy ya ne ehu sa asantemampon eho ne din we fire ukrom ne atwema yabe nipa cha na Bonsu adawro ma wakosem enese awde abedan Asem Mpe Nipa se yemwa we de me dase me chiati fo nso we de na me wa akra me driver ni na my wife nso no nso kumase ase na o ma menua ka chense wanya adwuma bi wa akra ma no obetima ya na no se a obetima ye choba adwuma na oba o malata na no ne adwuma ru ane ye adwuma na ne o baketo a 1 year afena no wanya 1 year 5 months tina se wo ha no tu no yire nyina na konkran ho mimi na medi kan akoye okay ono no nso ne ma menua friends adwuma mi ti obetima ye de no nso obetima ye de aye to oba ya wo ye adwuma no me na me wo asalbutwe no nso wo malata ti ya na maba no ho ti ya na maka chensa akora no si usitie no wo ha adwen ho nso ye ka akwa ho ti wo ye adwuma na obo ho no watie sikwan mu ho no na maka chense akora no usa onsamfa no nye de emle kuma so no so wo ye adwuma kakra obeba ti me ho ha no ka chense adwuma ru ane ne ntokwa sem sa na mso misuma ye adwuma kakra menyeska kakra ye de ato ho ti madam fu bi so wo kia so butwe wo ton ti saade a me pese me kotona me ni nyina ye de ekotena ho no so yo wati mo kotena kiosk nim e pa chan tankra de we be sia ho de kiosk na ye dan an yampa kiosk no self contained power kan nti me ne no ho no me senya ka fufuru bi madam fu bi ka so okunu kroma yi no ma me spare 1 week ti Sunday na me ye adwuma sa nwumre me bon night no frame ka chem say baby o no ija ye de ato na ija ato ho say na me ja adwuma ne na me connect se kieso esa so ho de ija ato ni nyina mama ni nyina ye de ahye wo de ne ka ho me de ne ka ho bi na ja wo ma bi wo sister cha o pe baby ye de mai ne ye ti wonum kama ti me ya na ka ti sister ne se ise wono wote dam kama nti se dan no obami ayimu ya o me nya ba akom ye de eye ni yentinem
no so odane de anya ne de obi na de ayede ama no to ani fi round be de e be kasa de ohwe so no no ne kasa no so yo wat yen sisi ba ku nyenye de yendem ni sisi mu kama ne tim ti anche na ka ni nipa no de mam spare no ba no be je na ade nti na meti fi mi nko adwuma ti Sunday bi mi wo han madam fo ba ko sa frem se obi ama na ka bi se on fanya adwuma nti metimi am ya adwuma na nam se a metimi se meti fi mi nko ba bia ti meneni adwuma e bo be fo no se ne yefunu ya ne ya wonde wontimi nya adwuma bi nam so ene me pro bi na me na ayede fo abodi e komienu so a ne ya pon ti madina zongo junction ho ne ya ne lodu botwe old town school junction ti na aya me ne do be ni ba kwa pra be prese me koja no so koja me na otwema me na me lodu ye ti me ni lodu ye na me ko no madina police station animu a kwa bi da ko police station ho no ti na private car bi di manim na me di na chi ti na me sesa ma meti no wo machi ti na me hweso ti mani ba mo so a me hwe na car na di manim na yede awo so ama moto driver bi tie sim on send phone so e gata kese mi ntimi fa car na nkoto amene no ti mi yimi nsa ba left side won ti mi yimi nsa ba na na ni moto driver no panyan o mi no mo da form ate se eni aye dey aye nyan omo ply pa anya helmet kra ni show ma ba kra de helmet ni dwama nti si dwai neja edo mo ko hospital no so ade se mi ko case say ho na so na police for number 9 na ka di kan bo ba ko ha ma na dey ewu ho ama driver ni na dwane na second so na driver ni mi so de car ko na chi ama na bo bi ama na won so aye dey adwane nti na ama do afo ye ho aye dey aye hi no mani abre neja mo de mi ko shim to me ko she 3 days time na jo mo de mi ko court de mi se court mo de ma ko de bi iskase bi ntina ja o ma ja mi sam me lance so e nam so lance de mi go bi na me bia me te ho aye dey ahye amam lance ni nyina so mo se me boa me ni bi tina police ni ba ko madam fo no aja on hu so wo ka bia aye dey ama me onim se me wo lance ni bi na me ho na aye dey ahye madam fo no ontimi nka bi ma me na ja mo de mi ko court no mo remand me to mo remand me no me damu sa o mo remand o say 2 weeks me damu sa na date na ede aso ya me fa me nya dai enko court nso ya do kwa CID no agi se obusuafo ya dai ekọ hwe no mpe bibi kakra hwe ne nsema nsa na oba befa busuani bia nso na oba nso so no eja ne yesa na akra no ho hyehye nti no na adwuma sem aye din ti madam fo na me ka chense si woni ne kara anya dai enkasa ma me se ne kara nso afinu akoto kaa no nti won hyeda anya dai niska na so wonyi sika sem wonde wonya dai omla no mo me kasa ma me ebia na mo bia de fri ba bia de aba ti mi damu sa no me twa 2 months obia me de me fa me kokko remind no 2 weeks na dane 2 months ti remind ni da ho no si dan edin ejelu kura na nkan fa so ye de ewo so ti me da ho no dwen so kama na dwunu na me sole se me kwa akwadwun so na me sole me kwa remind wo prison bay e fa hen enkrade nsanwa mu ana ye ba nsawam okay nsawam ne de bae ti boy ba ko si da no unya sole pene kwa na ede na asi unya kwa nya de oba unya kwa nsa na ho bi agi se oba wo ye de ugina ho ti boy ba ko we ya na mkate onye no ye na mnya de me da na mable no se kwa bi anya de na ho na me butu no te me butu ni na ekuru ye de wo ne nan ne ko bom ton sole ya no de bru mani panyan ona bo wani ama na esa no bo mani na na jone de dem ho de anya de ya na so no squad ho na me so mo squad ho ne dane ntokwa e preso sa ma de achi e dan mu kase sai nipa sai na dem en fan say e be so acha ha kakra bi so itimi fa nipa be 100 nipa 100 nipa cha acha se mo taso ititaso remand de hye mo te se de hye sa ID no obi wo ho a wotenasi no bi abetena nanim no bi so abetoa so ho no bi so abetoa so sa nti wa obi nya kwan obeda kakra na chese bibi ye dai awo nsam naja damu sa nti omisade mbese ne kokoto no no bi sam se de ade na ayem nam so bi na di gura de abomani naja mo sa ma mi 2 weeks bi mi nim se bi kura na ye ba bi yimi to ho so de okokoto mo damu onya no bi ani aye dai agi nim se o onya de o ma bi mo anu mo sa de me ba nti 2 weeks ni sa so bi mu no ko no mu jeli me oh je say musimi ni drive lance na msare ka de akububi ti adroba fo an ye dem ho de mo na ne ye de jeli o mu ti satam de na police fo no mani aye de able because adroba fo no na
sisi ka be bo police for hono bo ha ni lance o de ka no bo bi wo ko lance ko de bo wa no wa de wo adwane na remind no ene ejeli wo no o ma no ene o yire ne de no mudidie omudi omo ba kumase nti o ha na mabusuafo na mo no sika no de abede no de aba behwe me ti ni hwe de na busuafo no mo boa me kase no mo mehwe me anam boa no mehwe me the feel last year banana se ni hwe no ma de na ayedin enti woni no eyesa no ewo hwa na ko ye efiri se nsuhie bi ani ho aduro bi anu ade beye so unya aduro no me dabi ho de obenya aduro an ma je se pala ana ye funu ade aduro ewo hwa no unya aduro papa bia no ya fan ko hospital dabi ubewu kura ni ubenya wu ye jeli 5 years no emu amani hunu ni abebrese be na afam ni me famu ho pa nyizi because meni no ena aboa me kakra na ase omo nhyedan ha me na hyase ne de na enye me ya tifiri be 1 year ho ko no fini tutumi na me ya ti metam ya ba so ya senko modi mi pie be ya adwuma no modi mi pie ba ko no mu se mo problem ya dai o mani tifiri on de no mo ma me nya dai MPB no ma won pie bi pa choda bi prison ho asetna ankasa aduane sem te say edin pa edin because se uniska obusuafo me hwe visit ne ma edin aduane na yidie no wo hwe wanim kura wo hu se aduane na asie yede eni nkwan no mokonim je nim to bidi sa nkwan na aduane ni bia je se wo nya mokoni je na sa na ade agum ho so yeton je nim akodi yeton e wo prison ho yeton no ho tuntonu anu ho yeah prison for na ho na o mu ska busuafo ye de be sela ho no obi ho kura na o inside wo ska che obi o abonten di adwuma no ye o tonton ne ma ho drinks ne obi to ton wi do to nyina ton bi ho prison ho e de no de ba ya de nim aha obi sa asem pa fa so o mu pia o tamu ba be so ne ye du pie be ya adwuma wadama fo no mu du bi pie no onu wo mu nyina na e wan nti efle baby bank e usisim ho na save niama na de aba inside ho your friend say bank e usisim omu de short ni wo pia so wa de shabia politin black ho a on say no ho ya ne ho e de e tro wa force wa no wo pia na aba be to usisim ho to ba no akọ toilet na akọ ni pa egu ho no nya agro o mu hu a oni so mu hwia mo pa ade a o de free abonten ye de e baaye sen ne beton amo onya nso wonya sika na chese ye to no bone akasa wo ho honom enti wo de na wo de aba no wo ton a eye wo ankonkon wo de a wo de a woni wadamafo no be setu mo ene o se leader o lead wo no so be set no ne sa wo so nya asundwie ne joti 160 wo be ton 4 cities bisu ye 5 cities mark leader ho te se de ensa mark ye de adida ho yi to twinduru ho no ma wa twon de a de awi na do no so be ban so aba be to aso kopem se be de etu o twi a atese yini pa yensa ha no be pa chan twi a na bodum no onum no so bi su gina ho no so to aso o twi asika le ko ba sa wonye ne se yentam and the pressure da so nto wa onum di obi sia ne ntentem duru ba bi a yese prison no amanfo fa amanfo to ho asem te sei wo ho na no ye chiwa asudi da so enyizi asudi ne sei sa ukofo obi to na wada amanfo ne chiwa e be twa so ho pa dwuma ni kwa se wo ye ne e be mo waye nti eno die eliga ase ade achi na ye nyina ye piko valid no sa tam na wo bitima ye sa ade no nya na adwa ye de ya anadwa ye dan de wuntim nya sa ade no eto se bonsu se ye ka udam fie sei twa remanding kan ho twa 4 years 4 years e pa chan yaw be pa na udi no yaw mi die pa die me ka se me visit by a yesen ka me sa de e ka na wada mafo no odo mo sa de atoso de ni kwa se o mo de mama no mo de mama na mi ya sa tam so no me ko kan kwa se asem ye de o mo mbufui na mo bo me pa ko kan kwa se asem bi te se mo de ye de aduane ba na mo magye bosom so ye de tua mo ka se me kan sa no aye de wate ani ye nipa mi no me ka so mama me ana mo bo me pa bo me te se de mako wi ade no wada mafo no mo tiri mo den papa mi so ye good pa beto mo tiri mo den ne do so
Enyoma be no mde brɛ wo a omde omsato so ansaka. Mo brɛ me mo pan na pant so no mo de basa na se emo mienu ne de baba wo tia odama so tia na de ode brɛ on so tia. Ti se mienu a o mayi baako. Se we na mienu a no mayi baako. Saa de baba bia we baako saa emle wo honom. Na omu yi omu yenden omu saa de mamu nuanom a omu university no. Omu ton ebi won so omu de ba fie. Omu de ma ye president for na ye wo inside no omu leaders LDA no omu ton ne ma no. Omu de mo ma no ma ton. Na wo nyoma na ye den na hu se nyoma saa na ye de brew. Se enipa na odi ne ma na bre me no. Fun wo honom a ye fle. Na se yesi emfa fun ko. Yusu fun wo inside ho. Yusu fun wo inside. Kwa be na efa so omu de wuram. Fun so ne die me koto se phone so yede ho dada eduru anwumla ya da no na wa flu bi se ja se me ho chiri mi yo mi hiesika ti boa me ana se bibi asend mi sika yo leaders ho no ma o na phone so ne yede e yo mo dia na wa send sika dia siso na ya yi ama enti anya wo dia sa no sika ne ba obi yin nyina ama obi won so betene dia ne shewo Yes, prison for no phone no scam na manfo sika mo gege nyina no efiri mo ho ayampa ande anya no kra nti phone no kwa be na mfa so de phone wuram phone so de me koto ye na phone so ne de ho dada eno no mpain phone na mo die no inside ho no sell this for no o mo ne use sa phone so no na wo course ye ya unya phone bi antimi use mintimi use agese bi mpain phone die ni bi no mo de mama de ayeko Monna muno yensa amra ho efom na moda no efom no mu wonwoma moda so ayese mpanifo bi wo mpa me pa chan na no emu anim munya kwansi ni nyina o start some of emu anim die bet on se fom kra no odo na sa tia ho on se na on mai tan ha nti ni tem bi hia deto and graphic ya de be dey de be se ho no wada so na mpa no so bi wa mpa no to aso be 3-4 nipa ba ko no wakonka ni nyina because we need ska de be dey obaji bia be da so tu ska de onya ba bi dama ho to kama we need ska de ho to na eden na ya no mo ho no ebeyi mu na mampele dwiba ya mo ho na mo na aya bobom pompunya za obi wa onwale dwale anka so bi wa wonpe ana yo ta cruiser na toilet so no yale nkwa bi wo yale nkwa me class mi konya yare ni bia me ba yare na nya me ba makoto ta cruiser na no si ti me de na minim se no na de ya mesa ti di ba 2 weeks no fe me ho na me ba me maka me penam me ko na me nyale ade ti ansana madam fo ba ko ka chen se ta cruiser na ya ko so no enya papa yale nkwa ti mitima chiro boys ba 50 o manya sa yare ni bi timbe ma hono ye posi ano ni posi ti Pentecost fo bi besrae na me ka kire ba ko se sira mi yale to bit ma bo ami no so yo ati ti ada obeba obeto adura dey ableme no musa ba no to adura no de blame ti afi na mitimi ya dey yadwo na mitimi nyon so mbe ma no so twikom na nsan gu hu beble na meto nyina na ja on blame adura na me no ya na se ni ya na ye dey e call for te uma ne sae de esa bae afi na from suru nyina me nyina me titi me ho se me bae na se ko ba sa na ye syphilis no nyanku na me disrasra and still cry no ho na me titi me sa ho ni me na mo ne na me tribu na me ho timba me ko hospital mo se syphilis mo ni bi ye de o me mojam nam so ate me kokon no ja nyame na na be ko me ko ama me yese mu obi wo prison o ye fro mo krokota o ya no maka wo mai se due no omda so ho omda so ho firi ho na mo ka kire mpanifo so mo spray wo mo mfi mu mo obi amfiri ba bia ma wo fa because ye bi ba no na yare obi di yare ni bi fira bonten ba no bi su di bi firi ho aba fie ti ende sa o konkura na sta na yare ni bi be sa ba ayasemu omanfo bi e wa bonten di omunim se se aduko prison eyesua hunu eduru ba bi amanfo bi sua adwuma odo ye mason ye do ye carpenter ye uko ye no
ukohu bisa se amanfo bi esua adwuma won ba abonton betumi abebo bra ho pa omoni da hono ma paboaye carpenter bi wa bag ye nyuma bebre ti se wo moni da hono ma obepia abonten no na wonya wonsa no dwuma ba odi pia abonten ti oni da ho nko a wetimi na prison na ene ma mienu ada se wo ba obesei ana se obesesa wan se ya no wasesa ene ma mienu pe wo mu no de he na be mu asai de he na be ma so obi wo ho a koye no gange odin ho ko bo mu inside no wa enye ni papa mfa no anko bo mu enti wo ba na na adwin nyina asaye ni so obesa akọ bi oni adwin sa kira se wo ba obesesa eni tambia ho na koye ne de ye obi wo ho ye ne de sa obi wo ho ye ne de pa me koye obi wo ije me koto no be 2 months ni yi no eni be won ya ne sa de na de asa ba bi ono sa no ba amanfo kanse na che no on man fans so wajimi because ye pekwan pie na wonya kwan pie na wasa abade a wonu nyanta because se wo honum na code date so ni ebo din a ebia wo se ebo nsu ene code dia edu on man obi ani agye aye de amount because okwa onye de o mabim ti se wo wakono wasa abade a na obi adwa yeso wo be kokoto a mpanifo bi o prison ho a chese omo de ko mo adwene na a lawyer fo ne agege fo adwene pe prison fo ni bi nyansa be no mde mamu ansan makokoto oh ane di ya na kika ono wonim na asem ka sen kono nkona mu ho ndie ya na kika wonim na asem ka sen kono na mu ho group ben na wo ho group ben o prison ho group se wo ka se group bi betumi asakra o group bi betumi asay on se group ben on se o kodam na yo namfo bi ho no mu de wi sem ne nkwase asem nko ana ede ayo mu de ene nkofo bi nso ho no anytime bia nyamesem omu tufo se okwa abonten a anema bi obi ho a enso hwe bi na de ne ye de e ba wonye hwe ti no mu tufo omu mo adwensi ya bi ya upia abonten a pa soli bi na fa ho ye de akwadwon yin tufo ni en kasanchiro si a onsa anya basa de ebiem but obi ho no so no fa hwe ho aya donke onim se wonya kodon de ni wi ase abawi to on fa hwe ho tinkwase asem nko a obakra no ye bibia onwe hwe because onzo wo mana odwen ese wo hu se ba bia akoda no enye tibia papa to ba ese wo sesa okay ho no de se mo ba bia mo de mu hu ma da bia ma wo mo dabre no me ma so wo mo dabre kwa no wa e mo twen duru ba bia prison komo no nye ne na ye tie bie penfo we de mo animu a yesi duru ba bia prison ho no so obi de wo ba pant ba hokora no ya na mo ni agye mo mema no yeah yo mo yes ade no because when you jukra na unya hwim film and there etu obi wo ho a utimi se upuso ne ba bia nani abre ukoka no be ha ofiri se ye jeli na manani abre obi wo ho no wa dar man be 5 years em fa no court so any panadwumbone ye dey e woni tirim mistake na won fa ncho because ono onya ni abanya dey enyan woni si adi ni na atwen em fa no court ma ye nyeli no tini tambia wono adwumbone ye dey woni tirim opra free obi antim nya na hwe to ono sa no yenkoka sa yenkoka no te jail for one baby na remand for one baby okay ti jail for one baby no remand for one baby na omo ya mo high sentence no omo ne awiase nyina de enkra no omo ya muhu omo ye hu omo one baby nko but sidura no pa na ibie ya ye nyina ya fla ne ye de ene nam ho ti dura nwere obi ya baby ya we de okọ mo ne life fo ni nyina adi afla nyina adi afla si ajeli nyina enti the award remind no ono be 5 years remand and obi a yamano life imprisonment no de na ni 3 more than pa dia jere life ni de wonim se wo life na de enyeli no all remand no onye hu ni ginable to no 3 osum odi agoro obehaw seka empenifo se de woda form de ko nsura hwease de ono ya jeni life no won de so ye no de ade ebo ntrim de ono de so no woda form dada ono de so ono onye hu se ya man for life a de awi but de ono all remand no anytime bia obetima ba ana se ontimi nya de ma to no nsuro hwe ana ho no so yawo ho che jail no remand ho no ho nkomo ne sai sa ho no mo nnamu no mo ble
mo blankasa remand hɔ nom no ana jail no so no yɛnya jail wa wie yɛde ho bɛyɛ ha kakra but remand hɔ no deɛ woni chance bia wo ba bia yɛsɛ jail fo no didi wie ansa na remand fo didi yampa no correct na mu didi na aduane no sɛ ensan so da mu no mo aduane no nsosoro yɛ bɛ na ɛwɔ mu ni nyina de same aduane na ade ntina mu na mu didi wie ana mu na aban bɔ mo ho ka sɛ yɛ na aban na afa yɛ ho ka ana wo so yɛnya nyelu ma aban nyɛ dɛn ensan tɔ so tina ya no mo ni abre no saa no kɔka no fa ho nkyɛ kura ɛyɛ asɛm enti wokɔ yɛ no hu so obi fa obi to pɛn wani se ni ya enyizi sɛ ɔde bɛɛ dɛ obi hu ɛno no ɔmo yɛsie ɛba se yɛkye wɔ yɛkyew de asodie da so deɛ punishment ne de bɛma ɛhɔ na ankasa no ɛte sɛ deɛ wɔ abɔnten yɛwɔ policefoɔ yɛwɔ lawyer yɛwɔ judge saa bi wɔ hɔnom woyɛ bɔne a ɔmo inside hɔ no yɛwɔ lawyer yɛwɔ police a wɔn nso bɛtwe wɔn aso bi di wɔ asɛm wɔ hɔ a kasa aso twe deɛ ɛda so wɔ hɔ okay enyoma bɛn ne nyoma bɛn na ɔdamanfoɔ no yɛ a eni kwa sɛ kɔmo yɛ ɔmama ebinom ɛkɔfenam anaasɛ obi tebea ɛsesa ɔdamanfoɔ no de enyoma bɛn na ɔmo yɛ a eni kwa sɛ kɔmo yɛ ɔdamanfoɔ de nkombetima yɛ anka eni kwa sɛ ɔmo yɛ sɛ anka yɛdidi yɛ ɔmo na hwɛ yɛ so ana yɛ prisonfoɔ na yɛ leaders ne na no aduane ma yɛ dɛ yɛdie but sɛ aduane no yɛmfa sɛ nam bi ɔmo de bɛyɛ nkwan sɛ titomantos baako na ɔmo de bɛyɛ nkwan na ɔmo de makyem bɛɛfo na ɔmo de baako ɛde ayɛ nkwan na yɛ dɛ ama yɛ ɔmo yɛ awɛ na ɔmo tɔn so ɔmo ne ɔmo a na yɛ dɛ ɛkyɛ sika no ɛha adwen paa na investis so ba woyɛ dɛn sɛ aduane na ɛfo a obeyiwe baako sɛ woyɛ tu a obeyiwe baako ɛha yɛ nso hɔ ana akɔka akyerɛ wo ni kamafo biara ɛti sɛ si yɛ wani no ɛyɛ ɔdɛn kɛmɛ baayɛ ne deɛ na yɛ mmea ne tutu me paa timi kɔgyi timi kɔɔ no mo ka kyerɛ m sɛ ɛfrɛ yɛ arabi glaucoma nsuo bi gyina m'ani ne inside ama ntini na yɛ denden de mogya no nya kwan ɛnkɔ adwene no mu ti na m'ani akyi sɛ nyina na yɛ mmea na popopopo saa ti dɔkta no ka kyerɛ m sɛ mahwe a bɛyɛ 2 months ta ma ɛnyɛ sika ntɔ aduro ngu m'ani no so a m'ani no gu so saa so bɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ off bɛfira na kyɛ sɛ twɛdeɛ no de bɔ me no na mbusa sɛ ne ewe nko ano sɛ saa ne tie ani no sɛ ka baako na wanhwɛ a na transfer ɛkɔ baako msmate ti nurse ni bi na misusu ho kyerɛ no ka kyɛm sɛ wɔnim doctor bi so wɔ adoato afi no fra brukyira yɛ de aba bi ti me pa me nkɔ check wɔ nya de yɛhwɛ ɔhɔ so ya no mo yɛ exercise wɔ ani no na mso yo mate ti me kɔ no ka kyɛm sɛ o mani ni mfra yɛ ne di obetima yɛ de ahwɛ me ne ka na me de mɛbɔ na mbisa nse mɛbɔ ka bɛɛ sɛ no sisi baabi adun deɛ obetima hwɛ mbɛɛ 5 months bitima bɔ ka bɛɛ 6000 na mso yo mate ti me yɛ na mi sister ba ko ma mi sika ma me 1000 na mhyɛ ase sɛ na me de betu ho anamo yɛ de ɛwɔ hɔ ti me tu ho anamo ne deɛ ya hɔ ne deɛ me ntibi okay na ofiri oba abɔnten no sese wani ne hu adeɛ mani ne deɛ nhyɛ de hu adeɛ obi ba no anso wɔ ba saa ni mienu nyina but we ne deɛ ase sɛ ɔyɛ sign ansa ne mahu sɛ bibi ɛno no boss no ɛno boss oba yɛ wona ɔyere asetrem te sɛ oh fine na asɛ ɔno no ho mfa no nti no ama emayɛ din sisi no me maame na agye mienu no ɔhwɛ no so ɔne maame hɔ ne ho mfa no na esi ankasa me ankasa deɛ me ni dan a me tim sisi nti ama anema ayɛ din ama me ɔmna samwa Osei bɛma yakɔ awahia ya asɛm abrɛ na we na ana ya desua na ɔka asɛm bi sɛ obu a ɔpie na ɔba abɔnten a ɛyɛ na kɔ no so ɔbɛsan akɔ ɔnya na fofoɔ ɔyɛ na kɔ me ka sɛ wɔfie no a obi bɛtra so yɛ busibusa nsɛm sɛ yɛ yɛhu ya ne sɛ ɔmo yɛ ibi wɔ TV3 yɛ prisoner ibi na ɔsan wɔ so o bebree pa wɔ paa ɔkɔ ne fie na ɛnya de pa na nka mpɛ sɛ mbusa sɛ nipa no nso a wɔde twɛdeɛ bɔɔ no no obi bu a yɛbi ɛhɔ deɛ nya no hwee obi bu a na ɔsɛ wɔ sɛ ɛdɛm hɔ no ne group ne ne wei group ɔmo kɔntɔkwa ɔmo kɔ wie ɔmo wie ebi nso ɔno no kora wɔkɔtɔ no nti ɔno no cruise kyɛn so nti nyɛ baabi pa ofo so de ne bɛba pa sɛ nipa ɔbɛyɛ adwuma ɔbɛkɔ ofie no obi opo no na ɔda wo mpa so na sɛbe deɛ wopɛ na wei ɛduru mmerɛ bi koraa na woa nipa no
wo dem kura na oni ba bia ko no betima chew sa e na brojo bi kwa e body man ba no uni paper tra dem o chese nipa wan nya wan kasa wo fa ho di a obre eti ho no de ye beka ne se ye soso ho ne nkoye omo a omo ba omo ko ne oba bi wa fe ne condemn amde omo pia enye yize sa condemn for no so ta bi okura na ono ye be mu nyama pi ono sa condemn ye nyum pi da wo hye ho sa den tie na wo hye enye yize eti de enwa wakoko na ye hwe ya life yi obu o wa me da me makojele o me nsuro ni ade wo ya ma wo na makojele masa ene de utia enya de pa nipa de unya se boto na wankasa uhia ubibia ubetima ye na na oka bibia me de ma semba we na wo se omo ko abonten no omo de show mo sisi joto so ya de a sebe upia so ebubu ena ntimi mfa ayine na box ni nya mfa kwashe oto eno na ye den ena omutimi di wura ho because omo no ma bebre ho te say de work no dwuma de ye tie bebre o omo no ma ebi kura ni ya te say de na work so obi wo ska so obi wo abonten eno kura ba kubi aye wo fie no ho a wo se wo ba bi ka sembi ono ana ya pi no wuska omo ska bebre wo ska ana ho so ye guru abonten wo duru ho no ma ne ye ti udin se wo nipa so ba se wo ye guru ne bia bibi nti wo ko ho ma wo so ye chef ho ye ma obet okay wo se ne wan se wo duru wo ko da mpa so wo bodam bebi e ba wo wato no okay nti ye hwe na nipa ye mfa nsu ade na enyina mfa ntu ye ho fo bibia betimi de obi akọ ho bibia okay ko kwabra yinwe bo hiamwa oh yeah me raho because se message here on say nyina yakobi wako jepe onye jail so what did sense message here bi wako bi na so wako jepe enye jail say bi ya jeli me ayo say police station says no e kan says ndi nyina yakobi bi makobi ngazi nyina says no nko ba hokura na kasa kwa ntu nyizi okay ho sa da na tin no ne blanket abeda so ne sebe dia na akoye yako eno de mti infantudwa anya kro sem dep enya kro no sem kra da bi eye bibi ni yimi fredwuma bim na ase offensive fancy mami o da bi wo boso de na fancy we de won mo wa mane da won kan che me da bi se no de mti mo amane akwamna ne ye wrap up ne yenko na ye fa frɛ for kaka yesere se ye nyina no ye hwese bitimi abo ye nwia no akwakohwe nene no okay se bi wonim de ade beche wo so beto obinim jonku ade beche so yeah because more ya prison de se de ne ye kan ne kwase obi apre nwia no mu tie ne ya enye wadwen se obeko prison na se obeya ade amsi ye nche emfase obi eni so fase obi eni so mo me nyina nya ade ye onwia ade frito afama no obi skaka okay mo afakoma no na wonna wase ne nyame nhyira amla wo so okay afisi nkotwetwe sika nkotutu ngugungun nipa mesere bre blama fesia abratia ye na chese sofo ka asem bi se kokotwe sika ya na kobu obi ameso menko so de tuo be show ono aso de tuo be show bi hunu amara foto gatem aha ntina make a che yetiefo no se bom tuo ne so make a che yetiefo so sofo ke kasa ansem na eya mom mfa ne serious so be tuo ne eya wura keke ai me jelu ofo so be ma ye brand konti no kakra me so make an se enema bi wo ho a ye betimi asia no kwan enema bi wo ho a ye betimi aboye ho ban se be ya entimi fa ye nko wie wa afiase se de ye nua be ma yikan ho asetena no enye nika obi amompa ye se onko ho nti no niema bi aya na ebetimi atwetwe yen edi anim de yakọ prison ho no eya na yetimi atwe yen ho ede afri ho ni titru ene emrante kwa na ene maba wa no a wonom so ede niema bi asi o mani so no emwa wono na de America ne se ofoso be ma eni no eye nipadua ne kanea
enti sɛ ya edum saa na na sɛ ɛka sɛ edum aya na ama abrabɔ no kra no ayɛ bisi basa wontimi nyɛ hwe wa abrabɔ obɛyɛ burden ɛde ama wabusua ne ekura wotim ne nti no mesrɛ sɛ yenyina yɛ moa obi a obetimi aboa wo ne mpo no bia wo aduro bi na obetimi ɛde aboa na sɛ baabi a wɔgya yɛ ahwɛ obetimi aboa ne kakra yenyina yɛ nsom ne yɛ moa ne sɛ bɛyɛ nani no obetimi ehu ade ye na busua nso watimi akɔyɛ adwuma ɛde ahwɛ omofo so. Okay, yɛnkɔ ahomane so na ansa na no yɛnkɔ 3A Herbal Center yɛnkɔ pɛ 3A Co Capsules Coco Master na yɛmfa entu ye ko kwase na koko duru baabi na wani so ayɛ wisi usisi ɛyɛ ya amaman agyinam ɛyɛ koko ɛna ɛma no ɛba saa no constipation no ɛno no eduru baabi na wo yam atim koko ɛna tumi ɛyɛ saa enwoma no baabi etondro etunro ɛwɔ man Ghana biada 3A Herbal Center ni nupa 3A Co Capsules awde abadwa so Coco Master no ubenya bi ato Colina Keba Dani Eba Misty Heba ne Apidank ubenya bi ato 0546 107 107 0546 107 107 the sciatica expert any 21st clinic na 21st clinic any tumi to sciatica yade ase na 21st clinic ba ye no amanfo se sciatica no mo a sciatica no mo a debi ente sa sciatica no ene yade no entim yade no for sisimu na akokoma kosusira no wona ya no sciatica entim ayade sciatica no yenom debi sciatica no ene yade no eti 21st clinic say sa sciatica no a etwu hwehwim ewo nam ama binum akadem no bra na wotu ase emfa emaw na 21st clinic ba ye no abasobodie pi no anu ade ya de bibire bia de fruit nwua no kosu na ase wo se brai na wotu ase emfa emaw wo mfidie papa laboratory scan fidie ahodo pi no a na wo de edi ni djuma 15 branches na wo mam Ghana efrise Ghana for agi wo motum enya asem ketwa kra ehwa overseas wone Alpha Radio no na ebo ho epe wo boase council quarters call junction wa Accra domete makaso takwa de kofodua kunkoko sunwane brekum wanchi tachiman kranza goso debisu dwabo so 21st clinic was abba enye minie 0540311311 0540311311 yanko Abe Herbal Clinic so koya waba wasimu prim wakobu ekodane nyomani efiriso kokoye brentuom ene kotwitwa enua ene abrano na wode abefam fidiem na watumi aye na duro ede ama omanfo anom ama mene wanse na ye yade enipa benya wo na ye yade dia Dr. Professor Abese Brey na wontu yade ase yade bibre biada se yade bi wona ma modin enanwumre ya fo ne kirem e wa Abe Herbal Clinic etena ma mia be betrase Dr. Sompa Dr. Sagro the sickle cells doctor yenko ni ekotu yade ase tano so apatapa new site eho na Dr. Professor Abe 0243 345392 0243345392 and 0506 460208 0506 460208 yako tano so apatapa ne ekosa ye ho eyade 0551931931 0551931931 0548931931 hello Udi baby afrefre penipa me bacha we ada mo da binti me ka so free text mai yentio yo me boma baso ne maduma pa na nanga me pese na wu bisana papa na sembi pa aka na enya no man sheta ntini ye papa because aya na omo kikan sem se sada na mo ka se omo se prison hono ye wabo ntimbia na ebi hono eye den na omutimi na kwan de sa nyima no ko wo chirem se omo ba abonten a omo de wurawura sabe produce omo tunu na omo kwa na omo koja omo na ni nyina sa abetoto form 10 na omo de edi omo djuma hello udin baby afrefre Mudiani evangelist ko debu ache bo ho sasa yentio Oforisuo Semha Emre ma foto pa ma ese ko kumre dia kijana ya sem
na kakra mekane se brother krati ya na mu sem na ko yi so brother se ko nya ha ta se be nya ta kakra mekane se onfa me number entika na biya so kakra yi bi ya send na ya send na so ni kapo mo so na okay hello udin baby afrefre FM Thomas Mkasefi Tapare. Yetio. FM Thomas Mkasefi Tapare. Tommy Yetio pa. Okay. Asem ya senior man it's no okay won. I no kwepa. I no kwepa because me am ni apa our prison this year. Wa pa to 2 years. No kwa no ba ye no. Wa say I just okay o yira bi say na say me get 99 loss. Me de makosia 99 loss. Nti na question na mu busa no say edition for omo ye lawyer omo ye say no onkola omo kwa omo ka so muni membra kwa say here we out no into oba odi bone kwa na to attack so okoti article na de it is not can any papa no ko do prison one what na from the membra can prison no kana ma so say no say I no so fit 99 loss na oko 3 years this is just 4 years so it is your kind and the papa okay na me see for them say hi man na to work any papa so ma me be na time into ọmụkọ ọ na ọmụba ọmụkọ ọmụnime loss kele who are outside no into prison you make a pay okwa akase the person be tell me na say eya sometimes ọmụkọ duru a ọmụchi ọmụ mmradi a ọmụ mfaso mpendi boni ana because ono so ni mmra bo na possibility boni odu police station so ni ma so bo mi aka ma wa tsero eno de Osei yen keka hello udin baby afrefre FM Ryan Papa the figure. Yetio. Bonjour. I'm Branas. Yeah. I am for number the 116 for media on the crane upon them. Okay, 0243 58 78 0243 5878 na mohwe ne yempe emwa bi emfa emwa no bio comfort any dia ebeba bio comfort anase comfort bio ena ebeba na yemfa emwa no fi se yemwa nipa wa bra wotiase hello udin baby afrefre Osem Bernard aduma konkasa flat so monaku yetio Bernard yo fonso na semna okano fisibia ya seko fina semna okano no sibri opa okano ntina loss ni disha na uba bontin ayo waje so be sakida ebe buawo but we just na utkutini nao na uba bontin wa ka vedu ya ipasudia de so okay hello udin baby afrefre I'm Kasafi Farman. Yetio Freeman. Yeah, Freeman. A family Freeman, Kasafi Farman. Yetio Kenya see Farman by I told the enemy Yapa. Also to work at Kanye the boy in Naiberi. I had the number between 0243 58 78 ya for friend nyinansi ya enti no obi biada wo pepa se papa yi obeboa na nani na ochina bi 7 praduasa nani ye mienu mpo na adai na ni mienu nyina akokofira ekwa bi so no ebe ya abrehwo enu nti no 0243 58 78 0243 58 78 bio comfort any dia ebeba enu nti yen ko Facebook nko kenka kakra for so be ma Facebook no
yenua Rose entry Osei my dear Oforisuo or show live every Virginia into Osei Aboagye Asari George Yaw one also the Diabase or show free a great Eburaso Mr. Asari Construction and was a fantastic program Yankopon ensure in fact was ya Madoduana and a day every program emu na sanso na piaga was so my yadu share the free at Shima Safo yeda se papa and abafo was so my nyina yadu share at the free UK Redditch yeda se Vivian Chairman sanso was share at the free Accra Kelem ma abena anso eboy abaso fear patience and so or share ewo koto krom yeda se sahini TV or say yankosua Sompa TV more fire say ye bo adwumaden ti Yakopon ensure na Shamama Edna and was say Rambo in borrowing say ekufa say yina ye de buy no wafutuo na meka say obu okobo besi ana obi di nanim ko guarantee ma na no adwane no eno ode na na do de aba be fam wa ha say no no na Sylvester amo say ye bo adwumaden yankosua na ose sales die yale yankoa o busuafo yemfansi ase na yenko yenuanum YouTube fo no ho wonom so de kakra de aba na yenhwe emoso tawtawta na yentimi sorry na ye kwodea na yenua bema wodi ekan a wode ne de aba na ye Hubert Mike waso ma yenyina yadwo ose ye fantastic job adwumaden ye yenti Yakopon enhra ye wose era wo ho aye fepa Yakopon enhra ye nyina na opekan ya mfaso a ya na ekasa no da ye nyina ya se da se Rose say enyum na yi eka no na ni je ho pa so fo so show Gladys stand no enso ma ye nyina ya dwo na o da ya senso wo topic ya de ba ye no ho na sanso na Yaw Osei Aboagye one so say o share program na ni je ho pa wo de free Italy na ba ye Jan Club TV one so o share free Italy ye da se Crystal V o say oh wow ya semo de ewo ho eno no mu nyina ye catch up say da mo ase YouTube ni Facebook for diaspora group no ye chia wono pesa wo de wadwenkyerɛ anasa wo bɛka ye ho me ye boy busua kwa Asem Mpe Nipa diaspora group na abrochifo no 0243 585878 0243 585878 na yenchia yenuanom bia wo wo ahembronum tafo ahembrom si dwumadie omo mfa ni agro abawa ene Letitia wonom nyina ye dwadifo mo tombode ne menken ewo yesoame edwom sister akos adwubi wono so ewo Detroit Michigan ewo US abrochimemu wawo dent ni stafia ye wo Roma Hill me akasa me nua penyo say happy birthday to you Yakopon kosoa enyo kese na wotutu anamo ACA enfamaye okay obi biada wo boa ye akwani asaso ema dwumadie we ekoso yira ye beda se ye kono Jesus Miracle